Omo de beshisha so perfect ngoma na bofrane kan bia nkachi kone kope bi ma no English language no wonum de bia ba where are people history of Ghana RME computing eno ye KG for ne de akosi class 6 creative art eno basic 1 akosi basic 6 ni nyina science and mathematics om de bia ba preschool books ahodo ni nyina nso bi ubenya numeracy language and literacy where are people creative art fun is computing coloring and writing ni nyina bi wa German so English language HS for ne social studies science RME computing and career technology ni nyina bia ba wo mo na set mock exams no midterm exams sanso and terminal examination ahodo nyina wo ye suku ahodo mu na no fo beko sanso na wo fo so betumi akwaji bi oda be so mofra no ahwe ene panifo nto kese wo Kumasi Aputoja station ho no obutuo Accra danso my first stop wo behunu wo no mo wo so do ba ne da chehya won se wo bebo ho ban dia ma wo penchiremu ahodo bi a no afrem panifo wa homan so 0243 299 938 and 0540 755 465. Enyumada Roma ena eba asoya sinema ensema hudo ni nyinada ya tumedia brewo samufo fadon ntwibo sia kolabo asonfunum ne yamienu medi mame ajuwa nyantatan domini abrewa ba Kofi Chumasi Afrika sie no emu ensem eni nyansapo abusia yasha ensem no asia na yasha sia de fra santem mantem ha mpasatia ehone akwa kopie arahosem ofri ho eba nyinada ene se elori akwanhye bi asi ama enipa wonom epra no abusia wo meprapra emode pa na wobi enim de ebaye ya edesa arahosemi asi ebaye ya kirase enoada na eye junda edikan no ena arahosemi asiye ya kwa masoro ne ya mani boni na nankansa akodi nkomo sansa semi ba ya wonne de akira kwa akɔhwe ne esi ya pote enti kwa masoro ne mi sankansa se eba ne san ena lori akwanhye ba ya ka ho bi ema enupa bi eprasa na woteme nka ma he ejo so mene ba dawroma esi wa he pote pa na eba ne san boyemu yo mene ba edika meda wasi bebre said you walk through monosa pepe enra ebra na abona wo chepepa eye enumere so ana menya ne ntie se accident kesi esi wo ye empasetia enkwanta no so de ne ne aba ebra menya ne ntie no me banan ekopie mu ho yakohwe ye no said ye omufre ye no omukate ne sa pepe anana etie na ne ne aba na ya hotem na se yesi freju pepe na ye de startie na lori akwansia ana astate no na sese akoya ade a ha gnibi na me ne aba de course bi ni nyina ne se one open astra atete eye unka dia 2015 na ono ne ko restaurant bi a eno ne wo eye empasetia like empasetia no u fuku no finish bi usane kobam kakra bi a ewo na me ne aba de tene se ba bi a any restaurant in one a hono e wo fem pa e wo fem ate se o de car o kai tie na se obetie sikwem na se wo momo no wonye driver wo experience aba be gina soro na watoto wani ahwe hu se ka bien free eye bibia ni mai anase Kumasi mai ansa na watimi atie sim akoba bia oko na enugu na enra eye da ope Astra Ray ono no momo no pie free ya restaurant wa wo pie no wa ntu nani anhwe se anhwe bonkuma ahwenifa ana wotisi mu enti wotisi mu odi nani ebe kire mo mpasetia no enum no satam so na eyade se Mitsubishi bi a no so 2025 ni bia ono so aso anu free bebi ani a ono so besina twoma konkan na enum ana fufu antoata edi aisa akwanhia wei etini ba ya wodi bo eye ope Astra ni mu a the driver side no eye ne door na ewachi pepepe no eho na eye car ne boy ne chi no ade ne ko enimu ema eye drive ni na ono no momo no eyusu ope Astra no eye private car no ono momo no efi ne car ni mu be hwefem ono ne fi ne car ni mu ano no hwefem enti na pampamu epai ana eye wona omo yusu eye Mitsubishi no so no a no so nam se eye car ne ho odin na eye eti aponenti no na eye new car nti no so no koba service ne domo no na more problems no said that had to say the ono na issue ope Astra ni dimi aba ubisa me ya enrada accident yon fo a esi won patetia no
Madama, Bessie Sabre, one more prayer no be away, dear. And ye the any a chris. They say the any by you know issue of astrono or no moment on a pampemono and an a pie, but you know, Yakopon other Roman who is also soon I am ranting. Ya Sabre no Muguso Moja and Cacradia, said by the short said, yeah, the ranting in the free Sabre Yakopin and you so dear. You say, they are moving to Ako. Now, the Onono issue of Astro and the Onon dinner is serious. May I say, a 20 police division also by as I'm the one a handles our case we are, and also need to the party. Nabi about Adia Bakuma, a country, a year in the moment, Jennifer, Akuya is here. More Faho and Yankoko, is say, a year and day, a year or more, private can be this kind, no more say, you can't let down Muka 20,000, a year 200 million. And none say accident in this year, as I say, your mom, Antenna, we should pragia, a town she has more rescue, no more geomono, name no movie, and a Mexican Casa, a Belmoca, no more Bano, not Canomoshi, not a cardinal. It's really a foot for my Indian say, I'll conscience, not any pano over Buana, men for doing a home sama marine cocose, O Sababi, the any pana over Buano, a basta, any pano one, O Buana, and also see Kuno. Eti weni ene futu emfama yi nyanoma mu yesa ene amarke enye entwayi to ne bi ewo ahonhihiem na wokoboa no ne mom so fabri na wasa kori eye kraka yana se nana na yemfa wonsi hafo ne de akire de befiri mu babiada wo de aba besom yen so na ye ko atoye mantam no emu police commander no akire krachi bi ewo atoye mantam no mu yaya seidu na wɔkyerɛ sɛ krachi wo hu sɛ tuo hye ne ho ɛno na kan hu bi mu ɔkyerɛ no ne nkomodi ahodo kɔ so na wɔtoto na no na ba beto dwa kyerɛ sɛ krachi no tu ekura no no krata bia ni hu a ɛkyerɛ sɛ aban na ama ne kwan sɛ obetumi adi tuo no adi dwuma ɛno kan hu bi yɛhwehwɛmu ahodo kɔ ni nchi nyinaa ɛna okohu pressure otusu sɛ no de ayɛ na ɔman Ghana yi mu ya bia na abobo ahodo ɛka ho no ɛnya asɛm keto akra ɛna nam so ma police adwuma ko no de krata ya ba bontia wo kyerɛ sɛ ofa sa akwanya yi so na wabɔ bi akɔkɔ wonim sɛ tuo bi hyɛ ho enkrata bi anka ho ye ma wo kwan sɛ obetumi adi tuo adi dwuma na wahwɛ na nkrata se ma hu nyina wayi bibia ma nneoma nyina akɔnkan ti krachi ya sɛ edu die sɛ ebere kɛsɛ wa posifo nsɛmu a ehwehwɛmu ahodo ɔkɔ so wɔ ne nsɛmu a wo kyerɛ sɛ enkyɛ krom bɛbɔ akyire ɛde asɛm no ama court na nsɛm musa ne ɛho sɛnkan ahodo nyina no court no atoa so ye kwatema araho sem afi ho eba ene sakrachi bia wo emfie no ba duasa dodo na afre no ali sabre ya yakasei wakwa kodi obi agu womo a wo tema habo railway sector honom e kire se wo yo obi a ebre bi atwamu na wotai esoaso aniama ene trucks ahodo yi ba ne ene osoasoa we die no asoa we die ka we mu niama no oyiyi a na bebe emfie mienu ene e kire nie ena womu ehunu sakrache no na adwene no asate afa so kakra na wane na mompatamu wa wo wura ba ko so a ene eyi habo railways ho no won na ye kete kesha ne nsa wo mfie no ba aduonum wakwakwa kokum papa yi na arehosam no ese wo wie ye niti no se wode kwakwa ye dan de kwakwa ye dan dia hyade mu kura no de nam we na nkrofoma won madwene eba de na hye bulletin bag ni me kura ne saa no koba aposifo amane a wo behso ali mu de eno mu edede no a kwakire ba bia woku papa ne to ye na se kuntunsire ne de da ho etire ne de wa force a atia fiso de ahyadiem ya eka ne ho a wode namwo enkrofo bi kire se wo mu ne mali no no onte saa ba mfie mienu ne entamu nie eno mu se wa ye kekra mu so na andwene no aha kakra aba ho na sabre ya yakase ni nyina mu no aposifo de ababa betu dwa se wo mu nya no saa ma ne nkɔ ebo mu se nkrofo aka se adza na adwene mu kano na nso se wadi obi yawu
na posifoɔ aduɛ dɛ no ama na kwa ho baabi a wodi awuo di nipa ne to yɛ deɛ ɛwɔ sɛ wɔn gye no aso na adwene mu ka ne koraa no a wɔn tumi ɛde ne kwa ayaresabea na dɔktafoɔ mom ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ ana empo nokorɛ bi ada ani saa ensɛm no emu enti saa bere dia posifoɔ na di n'akyi ya wɔn boa ma rahosɛm a asi emu nhwehwɛmu ahodoɔ no ɛtumi aba abɛto dwa na Tema Regional Police Command no ɛde aba abɛto dwa sɛ wɔn kɔ baabi a wɔkum papa ne to yɛ no ɛkɔpagya papa no ne kuntunsiri no enti wɔn nyaa ne saa kwa sɛ na adwene mu ha no na adwene mu ha no wɔn akɔakɔkye ne deɛ adɔktafoɔ ɛna ɛbɛkyerɛ ya tuan sem no so na Inspector General of Police IGP mena kakra nie ɛna ɔde nsɛm ahodoɔ bi bɛto dwa wɔkyerɛ sɛ mantam ahodoɔ mmiɛnsa bi ɛwɔ ɔman mu a ɛne galamsey no ɛko a aban na so nyina wɔn kyerɛ sɛ wɔnti obi a wogusu a wotu anya asɛm ketwa na atɔyɛ mantam ne di nkan ɛna Asante mantam yi tɔso ɛna finfin mantam no etwa to na ɔkyerɛ sɛ ɛkwan ho pa ekrom ba bi nipa teɛ na galamsey no ɛkɔso ɛno na kan ho bi ɛma wo firi dwumadie bi ase ɛno no wɔn mani abere gidigidi ɛna ɛwɔ ɛbɛkyɛw ya wutu fam agudi anamra kwan so de wɔn eni ho agorokra na mprempra beto dwa sɛ nipa duasa nwɔtwe 38 ɛna wɔnom akyere wɔnom na wɔkyerɛ sɛ enipa 38 a wɔakyere wɔnom mu yi miaye ahodo a wɔkyerɛ mu bi eni wasa dadeɛ so saa nso na wasa japa akrokere dia so ɛna huni so ɛno ɛbɛn takwa na wɔnom kyerɛ mu sɛ huni so ɛno ɛbɛn takwa no nipa dumiɛnsa bi wakyere wɔnom wɔ hɔnom a sɛ ebere kura kasa takwa circuit court na hyɛ sɛ yɛmfa wɔnom kɔtɔ adabampuna akyi na June bosumi a yɛwura mu yi wɔnom asa bepiem ɛwɔ court ama sɛnie no atoa so saa nso na akrokere yɛ no ɛbɛn ɔboase Asante mantam yi mu ɛhɔ nso nipa nkunu bi wakyere wɔn a osusu sɛ galamsey ni sɛnea wɔsi die wɔn pɔtam hɔ no ha adwene na wɔn deɛ wɔyɛ ne sɛ nneɛma ahodoɔ a wɔn de pae asase enya kwan kotu fam agudie no baabi a wɔn yɛ saa deɛ no nso bɛn baabi nipa teɛ ya wɔn mu kyerɛ mu sɛ asarebedi akɔ senior high school kura deɛ ɛnam saa nkurɔfoɔ nsa so ama sukuu na agapade ahodoɔ deɛ dodoɔ na asɛe saa nso na nsase ahodoɔ bi ɛbɛn pɔtam hɔnom no wɔn asɛe faa ɛno na ɛka ho bi mpanimfoɔ atu wɔn so sase ebere yi wɔnom akyere wɔn na Asante mantam yi mu Asante South Regional Police Commander ACP Joseph Nyaba wɔn so ne mmerante akeka wɔn ho akɔpie mu pɔtam hɔnom sɛ ebere kasa deɛ wakyere saa mmerante ne nyinaa na dunkwa wɔn ofe ɛhɔnom nso mmerante mmienu ɛne wɔfi nsuo no mu ɛna wɔn excavator simu onya asɛm ketwa Samuel Ankama wɔne ne nua Daniel Agyeman ana wɔn nso gumu a wɔtu ɛfam agudi anya asɛm ketwa ne nam so ampanyifo akyere saafo nso ɛne excavators ahodoɔ wɔnom edidi dwuma nyinaa kyerɛ sɛ wɔnom wɔ aposifo nsɛm ahwehwɛmu ahodoɔ egusu a ɛkɔso wɔfa saa kwan yi so abɔkɔkɔ sɛ galamsey ne ho nsɛm wo abia wo nkura krataa ya wo de mra be hye wo nsam na wo betu fam agudi anda posifo kyerɛ sɛ wɔn nso anya brepa so obedi obetumi na watu ase ɛwɔ manyimu na sabre ya yɛka sɛ dia ba beto dwa sɛ a policefo a wɔn ɛwɔ Eastern North Regional Police Command akeka wɔn mo ho ama sabre 5,950 yɛbɔ ni so bɛka siska we entampe na nkrɔfo ahyehyɛ amiem yahro ya wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ɛde fa ayi framantamu voter lake ne so de afefa so ne so saa ɛde akɔ akɔpie mu baabi a wɔn ahu ne sɛ wɔn de ɛkorɔ na ebeto dwa sɛ owura bi a ɛfrɛ ne Felix ɛna gya wɔn nso wɔn te kudie so saa ɛnam ɛsoro fraw ne so ɛna ohun sɛ kodoɔ baako bi a ɛbɛn wɔn no ohun ne sɛ eniema bi a yɛmiemia so de ahyehyɛ mu no ohun ne sɛ wei no ɛyɛ entampini bia na nkrɔfoɔ no ahyehyɛ do kama de ego kodoɔ ni ma wɔn nyina da ɛnam nsuo ne so enti wɔn na ɛhwɛ din na wɔn no na wɔkɔ akakye no wɔpa fa ne kwan no ɛna wɔkɔ ba posifoɔ amaneɛ sɛ wɔn ne sɛ kodoɔ bi a ɛnam ɛso fra ne so no nkrɔfoɔ bi ahyehyɛ ntampɛ ne nya no bi ni baagi ne bebre ɛna wɔn ɛde nam ɛso ne so a wɔn hyɛ da anim baabi a saafoɔ yi wɔn ɛpɛ sɛ wɔn ɛde ɛkorɔ ɛno emu ɛna aposifoɔ wɔpo yɛmantamuo
womo ekeka wono mo ho ema sabre ya ye kasei womo kwaduadua mu a ekwadro asa enipa miensen ene Abraham ka ho ba kon so de Mike on confidence womo nyina na ka bo mu a womo di se nyambra asem no na wobi ntumi hu se womo aboabo ne bebre yi a womo de akwakofa so fra ne so no so womo kwakwaton so womo de kwakoma wobie ni nyina posifo kire se sabre ya ya kire wonom no ena emu ehwehwemu ahodo ne nyina da ebekoso na wabra posifo ekwaje die susu se eyenubone ewo mo hu enya no nkwa no wo mo hu ye wo mo kwae na etuo nketo atiatia ba akoka ho afi botto ahodo ne de bebrebe aduowatwenum ena wo ma hyehye nti wo mo yi botto be aduowatwenim no ena wo mo se ade yi wo ma bag ne nkakra be 5950 mu a ena wo mo smogre dia fa esuo fra ne so ni nyina mu na posifo aboamane ede ato edwase sabre ya ye kasei womu enwo ne se nkrofo bi eka asem yi ho enu nti no ewo se womu duadua mu a ene womu keka ho a ebedu se womu de dwane afensuo ne so no yatumi akwakokyere wonu nyina yade ye ni bedi akire na de aposifo ebeka ede afa ensem ho nyina da yatumi ede ababa besu na yanko choko enhwehwemu bi akoso wei ye nuanom sentwerefo bi ene Nigeria Health Watch we nom no eba pomode ho nsema na wani abie pa wonom kire se ene ade bi aye ade ba ko a ede apomode ho nsema hodo eba ema Ghanafo ehun ntowo mo eba na pomode ne ho nsensemu a eno na wo kire se efiri bra wodom ankomabo ade ne nipa mienu oba ne bema na wo kala no ana wa husuo no wanye tuntum a kokwa na obeye eno soso na tagina baabi a wote ene baabi a wufire ka ho bi pa na emprempren de oba omanga na yimu dia enkameya yese ni tituru enuano mo ma no obi apese oye kokko enti obekọ akototo enku ahodo bi wadwa so na ne ode abedane na wedie nani ebre kakra bi nipa wonim ni tum wubehunu na wadane broni ba force eno na anuanum kire se wonhwehwemu ahodo twokọ na enya asem ketwa obi kura timi wo ne ba kwada ketwa wonim hwe wo wiase na wafiri ase ne nkun wo beti abore ne saa kura benyini na ko eno na mpanyifo kire se ayade ba ko a ede apomudin mu hawa hodo pa ane bre nipa hodo wonom ede won ho ato saa de ne so eno na wo kire se nkun ahodo a wo mo de fa won wedi ani ema wo mo kala no dane no ayade a FDA ne njintu mu esan chemicals ahodo bi ewo mu no enka ensem fatakura se beka nipa wedie nanso kwabra ne pese osesa ne kala na woye kokonti na wote saade ne bo na wote saade ne bo e na wo kire se akwa ani mu akodum pempen so bi a enipa num bi mpotumi di parazon eni nema bi frafra ene no da dane ne wedie ni na wonhwehwe mu no kire se wone ma ahodo bi di nkomo e wo choko ba akwa efe ne karo wono ton fish ana wo kire se ono ne ma wa wo mienu efiri bra wo mo beto ho ne nkura ni tum ana ofiri asese ne obesesa wo mo housing wadi nkun na sra wo mo abeti ne na wo hu wo ma na kokko kama wo kyese no de wo ba chokko ho anu no mo gitumu se wo kala no nya kokko a ye mu kra so we nipa enu na hye mu nkura mo di se adwuma no na wo mo hwehwemu no ko na anim kodu ba bi wo mo sane ma me ba konso kobọ nkomo na asokọ eno no so kyese saa ne o ma na ekoso no de wo mu nim hawa hudu ewo mu se betumi de kidney failure aba sanso na skin cancer ahodo nyina wo munim se wo sranku sesa wo house na betumi anya sa hawa ahodo ni nyina nanso no na wonum anase ne ye gitum wo ya tena ye eno na hye wo nkuna ya ma wonum edi se adwuma no na sansam na aka hu bie na panyina wono ana da cosmetics ano wo FDA owura Emmanuel Nkroma wo bokokwa wo kire se san nyoma ahodo anipa nu bi te de fa won wedi ani no hawa ahodo ewom no bebre kidney failure wom skin cancer ahodo hawa ahodo bebre ne betumi dia bro ebio enku ahodo a won te de fa won wedi ani nso ya ade a FDA no engine tumu enti wa bia wo sa kwan no so no hwe ne tu hufo yenyina we so na nsema hodro ni nyina da yemfansi ewa ha samufo ye fa John ntwi bosia ko labo na bedi akire eye nanapia enoba efia abwajewa eja sam professor Ageni Mboatem Papilu nukroya bebo ye chidom man nsema hodro ne kenkan de mam senior man mozi adama Facebook ne so ba bia wo biada wonso nya bi ehwe ya somfunum yemienu midin mami ajwa nyanta tando meni abrewaba kofi chumasi
akora ni aka ne ye wode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hey, unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria one in Yina. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nomono, and 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more menufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oma me koto bi mama mano. O wajajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne band combine so or ni bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any be na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto bi maneba and na say we there so ko bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busia ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de why Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus Mixer my dear ready pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist and herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer mapobudra mapa FDA aje Jordan Kratwayatu. Odofo mami misa wasembio da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka cry de kwa de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de da yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi aso ano by grace medical center ewo kumase breman DVL ne nchen pe osai kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Hello, me did Mammy Dusa. Me dedusa clinic ano. Esan Oteka from OCC Games Ninti. A free Saturday, Ekokosi July, Busumi Day Chatso. Ye free health screening. When is set in the pedria, ye in Sinisentoma. And to Brakumasa Swan magazine micro gold anum, baby wumpum.
Ghana Stand Up Kumasi warm up for the biggest corporate championship, OTEC 102.9. Pain the pain, the pride of Ashanti at the Jumadia Tundi OCC, OTEC Corporate Championship, Egwakoim, 8 corporate institutions, and for the Agrokra. 1 trophy, the bragging right. Who wins the ultimate prize? Menshia Prisons and Star Granite and Marvels, and William Hospital Limited, UTAG KSTU, St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, and Nase, OTEC FM, UTAG KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAG Amsterdam, and for the Agro, Saturday, 7th June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and for the Agro. A good year with Brenebekoso, Ebini football, Owari, Lud, tag of war, and then Yakika Umbibre, and Unti share Sami Mindano, Esanse, Bayo Jankasa. Sponsored, Ma Miadusa, Ma Dancini, a Jadu Bites, Genesis Media Production. On Loose Kitchen, Brabedi Di Peche, Clear Park, Abuju so dead, any Danny's Creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025, Aro Kordo Ankasa, or remove. South Pascal sponsor Jumedia, Momadia Frey, or 0247-995160, and I say 0547-982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojanaso, Aso Kumo. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, OTEC Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, ayeye na sienka. Dise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso OTEC 102.9 FM. EDDG. OTEC nyame ma wonyuma no enkoso. Openia wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yem adwuma. Wo mu nyina da papa. Ma wo ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani hu hwibio. But ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi. Bebi nso wo mo so. Na ni asemo edini omo kwani mukura na ehituo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo onyi nkire na duma ni ntumpon na omo tumfa abotre odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se nya sa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra wo do obi a bekọ na wo de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibi ato ye no awade wa ho de no tumi no ense wo ma nya kokuduro emfanya kopum bra wa obi wo ni mo nyamo adum ni amen amen. Aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔ wale no no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae
Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ onko hwehwɛ yere blɛ no ma ne ba Isaac no obompae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o sɛ oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne 102.9 FM. Yes, yeah, that's it. me twantro antu me yere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ni sa bɔ me sa yam sɛ ɔre madwuma ma me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri ye no ayo papa me kan hada o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wo watchu udani apanya me dani wo watchu ahomachi 5 na mere akɔchi apanya of na dem abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi u apanya me si machi no ani enti nyama bia mere ye wo fie hɔ no ano odin me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de wo yɛ no onya ya ɔse me yɛ konkonsani. Ernestina, Papa, do you respect your husband? Me bunu. Na fe de na aba. Adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me. Wo ne me abresi fie. Wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa wo sɛ ha me ne yesa ama wodi dan na rent na wo ka kyerɛ me sɛ wo so ontenam na tam so an na wa yɛ den na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me brem bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kyerɛ wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sey ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asoro na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me de na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopitugu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena ware ne so pachan o na wo twen nipa ni sika ni free o yere fon so edigu wo fon so e na o dis kan ye dey me du chabet o de ye dey me du chabet se be mbedi bi na me de atua hospital kana na me de no o de oba ni sika ni ye dey me du chabet o di chabet avieta uko tia lupri obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma pachan na wo wakohu no atwende agu wo fon so me pachan na wo twego wo fon so wie no diska ne ye dey me do chabet avieta odi kotwi avieta me pachan utri ne sense na me tunu 50 cedi ndi utri ne dodo sei ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da mo na connect calculatis na kan scan mo ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai ti sa 1 year alpren ni tu a etofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo pachan entutwi 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me me say be betimi asisa 2,500 ni nyina e ba twan 50 million ti okodum adurawu e ba twan owura
ya on sama se we afidie so preko o wa japade be o ma omo ye dodo sai omo yetu na oyire na wo ne tisisi an o ye oyire ankasa ana empna me wan but me neti ona ne na wutui mfacho dabi omo no ma me nko mfacho ena we the ordinary won one ne nwoe mfacho dabi ono sika na ade akotwe alupre no anukwa sika obi dia no de amane so mfa mane ma okay enti wo de o ma de ja hwan ka yen samase yen ye we ono yen preko o mo ma me wonti me de ama me preko o de o ma na ma me preko aha ena de ebiem wedding fie say ko 28 years pachan se de wu bewu enti ya won samase enti wo ma mienu ne de se de o de ache o ma me on ta de o mpaboa nom ne de aka o de on ta de che hwan pachan mentale ne de infam obi e se de obaba na opede obetimi afa de obi bana opa no afa obeman to kai ba enti fache na ye hu se o de we ama we ni ehu se o de ache o de on ta de na mpabo ache hwan me ye ni nua be man tinu me be ba ko pe pachan se wo hwan dan pachan aka wa advance say asaka me 1 year na me dan tamaso 1 year enti fie wura mfa ana se oba na on ne tene munte enti grache wa gasa no wato unkura duro dia duro no eyewu asem Otech 102.9 FM good enti me boawo no aye on samase o ma mienu o de acha o maame mfa me boa pachan on ta de ne on paboa endi ewu ni nua de obefa bi amfa me boa pachan o dan na ka 1 year eno nso hwan na ntene munte ana de che fiewura me de me fiewura o de me fiewura na ge na o ne tende wa amane hwe sende nyama na wo mne bi obeyi de enioma na ye hu de ono nso befa oba no enioma be na ade ja no TV ni mattress ni fine TV mattress ena fine pachan fine no ceiling na access standing ceiling eno ano no ene nyama na wo bia no ene nyama na wo dam wo bia no betumi afani na obet on fa dem ho ne oma no 1 year advance ne de o make sure say o de be me fiewura no pachan okay ile
ɔdomankoma nyame ɛnaaseɛ nkamfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛde ma odin kronkron no adɔfoɔ ne ade hyeɛ awia yi moma yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akɔ aba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia ɛnɛ ɛyɛ dwoada ɛnɛ ɛyɛ bosome nsia yi ne da a ɛtɔ so mmienu mfimpinu ne aduonu nnum mu ɛne asen ahyia yi adɔfoɔ ne ade hyeɛ ɛnɛ wia yi yɛde asɛm bɛba da bi dwumadie no ɛne yɛde ba abɛsom na dwumadie yi ɛna da biara da se ahyia wɔ afidie yi so a yɛka sɛ yɛde sua deɛ yɛka sɛ yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awie yi a yɛahyia nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ na afei yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afiri kɛseɛ yi so ɛnɛ da dwumadi a yɛdie yi yɛ na mo akae na mo ahyɛ ne nso sɛ adesua ne adekyerɛ dwumadi a yɛde ba yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ yɛ Facebook ne so a hwehwɛ Otech 102.9 FM Otech 102.9 FM na wohwehwɛ na sɛ wohunu a wada ama ɛyɛ ahyɛ ma wunianom nya adesua ne adekyerɛ dwumadi bi ntie ma wɔnom enya bi nso nhwɛ ɛbrɛ korɔ na mu no awie wadwenkyerɛ bi a wowɔ no fa ma yɛn ɛwɔ comment section hɔ odi tum ɛma yɛn a yɛbɛkan no kama ɛwɔ Facebook ne so ama obi biara ate wɔn ka ɛnso wɔ hɔ ɛnɛ woba YouTube ne nso so na wohwehwɛ Otech 102.9 FM a ɛnɛ awie adwumadie ne streaming live na wada ama sɛ wo join a ɛyɛ akɔpɛ link no fa link ne ma wunua nso nya bi ntie no nya bi nso nhwɛ yɛn nyinaa yɛnka mom na yɛmfa dwumadie no ɛmfa nsom afei hɔ nso ba comment section ne mu a ɛyɛ afa wadwenkyerɛ tum ɛwɔ yɛn comment section hɔ ma yɛn yɛbɛgye na yɛakan ɛwɔ afidie yi so ama obi biara nso ate wo nka ɛna dwuada yi ɛnsɛm hodoɔ a yɛde ba yi yɛwɔ yɛn nuanom ahodoɔ binom nso a ɔnom fa yɛn dwumadie no live ɛna wia Be Love Radio for Spain nyankopɔn hyira mo paa no ɔnyɛ mo kɛse ɔntutu mu anamɔ nso nsiye sɛ na wia mo fa yɛn show no live ɛnso wɔ Spain man ne mu ɛnɛ oba United Kingdom man ne nso mu a yɛn nuanom Sahara Radio for yɛda mo ase ɛnɛ wia wɔnom nso fa Asem Beba Dabi dwumadie live ɛnso wɔ hɔ ɛnɛ Brainy Radio Amansan FM Abawa Radio Patmak Radio ɛna GN Radio ɔnom nyinaa nso wɔ United Kingdom man ne mu ɛna wia yi ɔnom abɔde mu abiebie mu yɛ adwumadie no ɛtwagu awia yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyman ne mu daakye Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyman ne mu na awia yi ɔnom nso abɔde mu abiebie mu a dwumadie no ɛtwagu medin de Krobea Nana Yaw Asante awia yi ɔgye aman nie ɛna wia yi apɛsɛmaka na nanie ɛna dai Krobea Jata yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia ɔba de ɛkyɛ me awia yɛ ahyiahyia yɛgya akora ɔho te sɛ nyankopɔn adom me ho yɛ paa na nso so adom korɔ na me nso me ho ɔden ɛnɛ yɛ dwoada seisei sɛ wohwɛ mfimpinu ne aduonu num no a yɛakyɛm yɛwura bosome nsia ne mu yɛmfa seda ma awurade nyankopɔn sɛ seisei yɛde first half aba ɛnkyɛ yɛde bɛgu deɛ aka ɛwɔ yɛnim ɛnso ne dɔɔso yɛsɛ yɛadekyeɛ mu nsɛm odiifoɔ biara nim ɔsɔfoɔ biara nim kye sɛ wɔde firi soro ɛde adom enti ɔmo ayɛ yɛnim okay ɛgya kwa me na ho te sɛ ɛnɛ dwoada ɔde ama yɛn over the weekends nso na nneɔma wɔ mu na nneɔma wɔ mu yɛtwew ha ne yɛtwew ha ɛdurubere bi koraa na mti koraa yɛ meyɛ me ho hwee ɛnyɛ ye na mdu me fon na nka manum na nka mmoa enti ɛnɛ nso yɛasan hyia adɔfoɔ mabedwafoɔ ɛna wate wɔn ka no ɛna wia yi Jataba ɛwɔ ha ɛna wia yi Abrewaba Kofi Twumasi ɛnso wɔ ha ɛna wia yi Asante miankasa mi name ɔno nso ayɛ Yirede ɛnso wɔ MCA hɔ
awia yi nioma hodo a yede ba mu benya bia hunu won tentan so nyina no ono na de nam wo ho emoschei ene other technicians ono mo nso aye krado chinchim mfidie ni funuma de ma yen se be ya yede quality ba besomo wa afidie yi so na awia yi ensem ahodo a yede ba no ensem no emu odu amanfo adwenkyere nso abegum awia yi yebekan wa afidie yi so ne ye de amamo na awia yi moma yentie saa basemu yi na yemfanto yenkotodwem ewiase ensa etete aduane ede hye wanom no saa ansa ne yenka muntie ayese akwada ketu asua na onim hwe na bia akwada yi afei na ne bo ahya ase se ba saa akwada asua yenka se ne se ye ka ne bo ahya ase ba anase ebo ne kura maaye na ne se no enim na sebe esen ne nam no ewo esoro ne fom no maame ma akwada ni nufuo na ebi akwada no wakade asi maame ne nofo na no enufuo na no se wo kesi ano se si wom ana esi nimu a eye maame no ya enti empofirimu ana se immediately maame ne betwe enufuo na no e de free akwada no enum se wo twe free akwada na enum saa no a ebema akwada na su saa akwada ni su a na maame ne nso de huhu ne ho ye minufu ano ye obatan bi kura de sebe ne nufu ano tumi ye kuro enam de ne ba eka ne se ana ne nam a esi ni pie firi mu no okasi so e de mia maame ne nti na sebe mesremeka na maame nofo ano na aye kuro eba sa eye maame ne ya se maame no ma kwada ni nufu a eye ne ya kire se nufu na no na ye kuro enti oye jijiji kankan sa kwada ne na no aba no na wo twe no oye jijiji hui kosi se akwada no be hyase se wo twe nufu no ama nufu suo na hyase se pie ansana maame ne ho atodo good enti eye maame ne ya ebra akwada na ka ne siasi so na maame na twene nufu na no afri akwada na num by force no ebasa akwada ni nsusu oho enti mi mebre na wonso ubebre bi kire se eno na amu asun saa na me pa kire ensa yede titi fufuo di ahye wanum ensa yede titi die huo ni yede ahye wanum ensa yede titi nkonkonte ni yede ahye wanum ensa yede titi mutio ni yede ahye wanum sanka ensa no yenka enti ingresi ni say do not bite the hand that feeds you kire say o kasa ansa no a ebeye den se nipa no ode ne nsa ebehye wonum bio onimusu wahunu bane ye ka ho ti obefa ne ho adwen na mumie ntie eponimu ena ekom kese sim entokwa yede to paye kodiewuo wo hye aman na eko ena asi wo pomuyi entia ne epumum pata emumu adoma akese ne nketo anyina ho kire won ye tototo paye nom ne ade gum ye kum ye ho ye kunya ma sesei epumu aye hwi ni pum aba beka denchem bema ene denchem ba on mutumi kope baabi no teteye ene ye wom dwane wom se santokwa wei se ne moa akuakuo ene adenchem ntalapia enkate fish wakotoposo ene woni aka no bia agusuakuo bia kubi nanso saa denchem bema ne denchem ba wei de omse ntokwa wei ye bekwa akope baabi ate na sebe yenyetie didim saa bi no omo yeye enti omo kote etiefo entokwa ni nyina ba na wieye no na epumumu nyina wu ama abeka denchem bema ne denchem ba omo miedu pe ena na aka wono wopum enti omo ye ne nkakran firi punimu eba beda sutini bi mu kire se
aboa dan cham ti nsuo ni mu anu obedidi saa bre ya ye ka sei nsuo ni mu na emu aye hwee enti dan cham be ye da didi enti edi asem kese na aba dan cham ne yire ne ni kunu ne so wɔn di wɔn ti pempem ɛkɔm de wɔn kɔm tumi hwe wɔn mo ano wɔn hranhram ɛwɔ nsuo no mu kyerɛ sɛ wɔn bɛtɛ ɛpona no nsuo ya no wɔn mu nya hwee kyerɛ sɛ asɛm esi yei kwaye atwa ho ahyia nso gya kɛseɛ bi atom ɛma wunhuna aboa bi ana nkampɛsɛ wakasa wutie sikwa so de wokɔmo akɔpɛ na kyeawe muntie no wɔn mo nam ɔma pie firi nsuo no mu abɛtaa no ɛna wɔn mu hunu sɛ aboadre ɛte aduaba bi so ɛna wɔn kɔ adre nkyɛn na wɔn sɛ aboadre wɔ se yes man ɔdɛ adan die nti no aba me nkyɛn ɛna wɔ se hwɛ entokwa kesi esi ye ma bi ba asase so meja to kwa ye yi mu asese ye ho kire ye wodi enyame aboa wadua ba wutumi bo ho ban o se ya ba asa no eni ensua na metwe fo so a enti ama ejani bi antom enti ene ye menkoa sa abre no ya adwe nkoa na na te sa adua ba iso menkoa na mete so na se ne ya so poso yi me di ne nkakran kosi se eje to kwaye yi mu no odoma nkoma betonsuo amanuaba nka ye ne nso asoso na manya biedi denchem se wonim se nka ye de nka ye ni aduaba nanso se ba bi aduru no se ye ni aduaba e de Asem Beba enti ene adwe mesra oboa me ne me yire ene adwe ya tie aduaba iposo na wode sane no ode ama man ode no odenchem nso de awura nsuo ni mu na ene one ne yire ahead ni ahemre aduabai epodwe no mu di akogu saa no ma ya nkakrakra adwe boa wo no mo no otie aduabai bi madenchem ene ne yire be abosumi miense ekono dako aboa denchem ba ya o se adwe o se man ode o se wani tuase wo de ye hunu se edua yi so na ote o se aha ni me fie sa wonso nim ba bi amene me yire te enti ene yete sa de ya ma memfa wunsi machi na memfa wumra nsuo yi mu na menkonko kyerɛ obia ya entokwa kesi esi ye nyina achi no me ne me yire yenya yete ondi onim se wabeya nyonko ne nyonko enua ne nua nkyerɛ sɛ wo maame yɛ mba na emom die woye woyie meka sɛ yadwe nso yɛ denchem ne yire yie odenchem be ma fa adwe se ni nua preko pe a ye koba enti wo se mi nko hwe ni fie a kwa na mekọ enu ohuri free dua yi so enu odenchem be machi epuso wabetena ho na denchem ko ya kodru epuni mfimfi no enu o se adwe o se man ode o se mpese me kan se mbi kirew nya sa na man kan kirew a ye kokodru ho a uhunu sa ebe ma ye ma hyew Emma wan hwe ya ebenya asem kese de amame o se di asem o se me yire na ada me a mama be fa wu koyo o se o se ne enya hwe ema ne ne wo ma na fa adwene enti so ada waka kire o se be fa me na me mehwe ba bi amote a enya bone o se hwe nya sa no o ka o se wodi na mona che anse duaba no adia wonya enam ankasa nwe enti ope wakoma na wawe ama ne ho ato ne ho so na se ne aye no ono so ye meyere metwe na no wofom a enye yie enti na maya bedede wa mafa na mede wokui sa bere ya meka nu o madrupu ni mfimfini o wo se ei eno wanka nkyere me odua ne so no wo se wo se hwe me na mo a me mfa makoma nante o meja makoma wodua ne so me mfa makoma nante me nampe se mi tu kwan se ya ti se mi free asase so mi free dua so na makọ territory foforo ti se nsuo mu me mfa makoma nko meja makoma wodua ne so enti wo de sebe ya se we de nka aka ya nka me fai wa kam odenchem be ma tum aye ne de sasan aha ni he ya fa mi kodua na se na mi nyi makoma ne nhye mi mu enya hwe se me ne mo mu ye mienu me nso me nko a na me nkofa na de oyiri nkoyinwe nye hwe ene nkakra o kan ya do denchem be ma e ma denchem be ma tiase no sanye
ɛna nkakra adua yase aka krama adri adru dua na se ana kom wo huri free nachi ani dua ne so odanche mema sana do esie obeyi wa kuma wi asim yankwan ose hwe wo ka se ma aboa wo ho wo pe kwasea na wo pe aboa funu na wache no no eye mimi mfikire wo kwam ne wo yire e wo nsuom mimi moa mo ntete aduaba mfiri asase so mfa ma wo nkonsuom ne wo yire nkodi ne die wo se wo yire se ne kodo me makoma nti wo mefa me nko efiri ho odanchem tumi begina dua yi ase wo susu e wo wiase nyina bi se be ya adwe beti aduaba no bi mpo e de ama no wo amfi no bio nti danchem ba ope adwe akoma awe ni kunu a otie ne yira asem na nko obefa danchem adwe de na kwa ma danchem ba awe na koma no onu gugu nsue mu nkakra saa ekom kase ekun koto eto anwea pradadada so no enu bi eni kum danchem ne yire eto pumu a omo nso de ewu asem we ya amakan wa wutie no fa kwa adwendwene mu ensa emma waduane die no enkasa ansa no se wo kasa ansa no a wayemfom so ensa emma waduane die no enkasa ansa no baabi a wuduru ya no na nka wawu awie na ni da so nim enipa bi ene gina ne so a oyi wu free saa biaye no edi ugina yi ene wagina yi enti wo se woga me amene me ya nkoanya obusuani onya unua bontinsu ni o nanso hwe baabi odo ba beduru ye na ya na enipa binum wure fi se die waso atwedie ni mu ma wo furu koduru soro no ono onim se wode atwedie na si ho ma wo enti so hwan wase atwede a obesan ba fom ade wei eye top secret enipa nim se na mo obi so e ma wo kokoduru mpempenso bi a eni se di pade bone ade a wo ye ma oduru saa biaye no yese de ode na boa ono ne tumi yi ne tekere maso aduane ana akase obeyi na obesan ba fom saa bre no okọ ne nchen ka kire ne so omo a na san fra onfiu ewo nwumam woni esu anwuma ewa awadiem oba ne ni kununtam ewa abusuam ewa ahiniemu amanyom baabi enipa mienu ana miensa behie bia no saa de wei wo ene asem wa makan dwene ho kọ wadwene ni mu na nkyire obibi ene wie Krobea masem nie oba de achiame agra good monica sa yenchia yenanyame ase na yenchia yetiefo nyina akra wasem a wakan eya asem a emuduru Krobea Asante kotokose edua ebe so aba amawati bi edie ne sa edua ba no yensusu gyanwu ase saa nso na baabi edidi ho no so yensai ho obi true ko hwe nkwa nso so a yentru no emfa ne ko hwe wowuo de wiase aye wei saa niema wei ye eniema edi nipa bi akotibia bi mu a ebi kura wo monwe ho na wo mun susui se enu nti ena de saa wo haw na ba wo mo so efiri se wo hwe emoi ayongo fa ebeda wo mo ntem no a nanka ye pa ya efiri saa bre na ekọ no de nanka we hia ensuo mu bibia nanka de wo nsuo mbetumi de aba nanka obi so hia asase so biribi ana se edua so biribi a enka asorobo anso so e de aba firi se Krobea Asante kodoko se obi be ni asorobo a ukotokoro nka asoro da ndi saa bre no nanka ayonko fe be mu o makọ o manim nanso ewi ase edufuru pe ene boni nti no ema adamfo no mu eteye ema ekofa owuo e de bre eye denchem ene neyire akura ekoso obi wo ho a ni kunu ana se ne yira enam ne so a ema ne nsa kona no no onfa ne nye hwe o kasetia ne jen sebi mpredu asa onfa ne nye bahampo ena sebi odi apepa ne to afei a ebeba ne se saa enipa kro eni bete na afei enam so sa aware ni beguo no afei de wo hwehwe no onya biewa saa prere no obeka se
sɛ enipa so machine ne nam ne so na metimi etena sima manigye enso saa bre no na asɛ ya wie o obi wa adwumam odidwe ene ahantan na adwuma wura wo mu no wo ye hwan wo nko an wa bi adwuma afi adwuma ni free ne nsa wie a afi na no ahunu sɛ sɛ nka meto me bo ase ya na nkeye na nso so esan ahantan ene dwe a me ye no ene eno na me yi madu a me nya adwuma papa de sɛ de na me ye ni bio ka me hu yanka metena wa ndi sɛ wiase sɛ wa hu saa ne ma wei na wa anhye ne nso a esu a obesu a ne sɛ me hu yanka sɛ duaba yi beso amate bi adi anka ma zusu ja engu ase me hu yanka sɛ adwuma yi be firi me sa ama me ho akyere me a anka ma anya ne saa be me yi be kɔ ama me ho akyere me a anka ma anya ne saa afi na usu ada ne me hu yanka enti aboa yi wo mo akyere no o mo bewuo no esu a den kyem ne yiri suye na o mo de ko wuo ye sɛ yehu yanka akra dem de be kan so de no me da se mo me nso me da se eburo ena wia yi adofo ye be som na awia yi ye won komobo ene ababa wa bi ewo manim ha munyi ne krata no ne docket no munyi mame owo manim ha maame panyi ono nso ewo manim ha one ne baba ya ana afei akwada ketwa abaya kama ono nso ewo manim ha na nanui fiada ye bekoi ana ababa we ye friend Joyce Mausi odesa semi eba ye nim ha ababa wa Joyce etikumase ha ono na ne ba ene abaya bi a ye friend no Abigre mi nua ba ye friend no Abigre Asante ote fomesa ene abi mame mo ha uni ukunu ochapi Clement, a very good afternoon to you. Na mami ba Abigre on dia wadwane afrifie won tifie we nu akoye na anu akwada no a wonum di ni free nkran e ba ye no asem no bi abrewani akokora na tete sa akwada no bra na akwada na nyamfie mienu akwada ni nya adunum obi besra abaye ye de akwada ne koya ne papa da ni nsi akire hene afedi wahunu se wono wo ba akosi akire ma akwada ne maame kora bemma sesei de omo je omo ba afri akokora ne abrewansem de akwada na ma abaye ebinie maami wono wa ha ne ba afri ne mofrase akwada ye nyini mia de akwada na koto secondary school mu akwada na hunu se sesei kura de school na hunya enti osori a wontina school mu akonya mpna bi twe sebe wenye dua papa bi re twia pia dua eno worry mikrom twia pia asefo na wie mechiamo wo akonya twia pia dua bi akotena se na twia pia dua yi eno obu ne man bie na podwe wo bu ne man bie na podwe wo we twia pia dua ye we de so de onam traffic mu a se wanya de so bi twia pia dua nso de ntintine wo ho ne soso ti anu bi na akwada ya konya ewo nkodua ase amanse central mu akonya twia pia dua bi wo nkodua ase nti dua na se no akoye ni nwunu na akwada na koka dua na se asemu ameka impanyim 40 ase nkwada na enti ase ni maame frɛ na no ni papa frɛ na no afedie ba ya akwada ya tumi anya akokoduro ebe kasa onyem asemu wasi oba de acha me champion pro scooter and so de o show pro scooter atade no pepepe atade we de o sha ya na prosecution ni mu ya hye okay abaya kokoyi me kai no your friend Joyce Mausi 1 minute fa na sem no bonitofua na fa bona na conform me yo akura
ayo etiefo some bekaya mu anesu mu tie ne wa ha no mo na awrai ebaye na asem tintini ne titia ne se ne ba abayo abako o mfie no edu enum sa mfie dunum odena akotena akoto school na o se emre kakra nie no akwada ne suban asesa ontena school obetie yese wonenam ha obetie yese wonenam ha no afiri ho no mo ekese chinchina nkoa na wode enenam enti wono de ne mantemo pa opepa ye Jacobu ne nkura ase ne nkuro nketwa ne de ene ho de ene okoduru wono de maame namba ama ne frefre no maame so utime kɔ no akɔfa ne bai no de na ba fie eni na anu ni nansa okofa no akosku mu no akopa yifo ne che wose mesere me ba ne pese da ache woye nurse nti monye no wo mo se na nkwada abone sem nyina ya je no nko ba bia ebire bi kura ko police station ma police fo no kura to ton taade de ma ga ne se be ye obehu se o mo pena se wa ya na nansen na akwada na se afirifi ote ya ne se abamuwa bi akɔkye aba akrat awura no de na akɔhye ne da mu ache se wo buwia wanya adufodi ade eno no hwehwe mu no ko hu ni se saa krakye no a wone ne ba no eye saa de no o ma me mpokom ewo nonko ase nkonu ase nkonu ase eho no mo na ma me wo enti wo frɛ ma me no ene ne kasae emo mo pamo akwada ne ma akwada ne bae enu asan kɔ enti anano a ye ne wo kasai na akwada na ba fie oba fie a wo hyɛ mu a wo kasa no de ma me ne so obete ne sɛ ai na mo se mo ma me nkɔ hobio no ye ne se menyem no wan ne behwɛ me wo na behwɛ me ana wɔsesa ne no ma ba wasan kɔ ɛna ma me di asɛm betu ye nim sɛ de akeka kɔ ne de ɛso kyɛ me ayɛ ko ayɛ no me ma ne nyesa esi awura yi wɔso wanyem wahwim ɛna ɔde betu ye nim ye hwehwemu enya akra kyene number ema ye frɛ enya maame no ene ne kasae ne tie watwamu no maame no ene ye kasae ema ye ka kyene ne sɛ waka bidie nanso so enadwui ye hia no ene awura no ene ne ba no ba ma ni nyina ewo fia ha na afei bibie o bia no yenye na sa ene ka ema no kosi akra dia meka ye no medase Joyce asemwa papa yi aka no wayi wa no asem bia frim ana wode bia ka ho sese wo die pa na hia wunti e ma wo ba ka no pe e kire me pese akola ne ba fie obafie pese obafie okay school dem no ho ana wo pie no nkoy okay pese obafie no to ne school so mate na agonfo akwaba bra wanim kakra ma me fa nsa gu bibi ne so fagu so obetum kra do nsa gu so na wa ye free kakra why de dika ya ma ya akọ wate se pate se yese oba ene o papa nyina free mu abom kuse wate kuse na wo ba ba ma no wo we ipacho ma so ba mi hu mpo mi hu no na sam de kra mai wayira mi hu no wayira mi hu no mi bra ade watu kwan ye ko pepa bi adi ana bra mpacho mi watu kwan fra won kala me ntimi no di wonam sisi a won wo mfie sai wo ba ba ma no ipacho wo 20 no wo ye adwuma ba wo nkonu ase ipacho wo nya adwuma bi a ipacho ni die mu me no pasa kakra aha wo de yi me no ano ansa memo akasa ono oye adwuma ba wo ba no ipacho wo nya adwuma wontwi moto moto video no de ma no so ma me ni wuraje na ade ni wuraje na ade okay asɛm a opanyini ka ye ne asɛm a akwadai ma me de atoso yi wona wo ba ne abrante no wo se abigre wo hu ne wai kwan ban ne fa so a abigre ba betena ofie ya ba biduru yanim hai nana konfo mba cha ye fro se ya anza aje fra akosua adwubi ma akosua afei kasa ipacho ani diem ipacho abla akra ne ba ho me ko hu ne ho no me ni kura nim me ko hu ne ho no me bisa anse ne maame number we na wakola obedua na o se me maame wo kumase obi o ti kumase ana be kura se a ipacho fa maame no mama ipacho ni diem akra ne diem ma me frɛ me sister yi na me se misraw yeso be frɛ na abi na woni mo no o se me ipacho minim no o se misraw ni diem ipacho bla be fa kola no
eti me kan ye no wonyame no kwani Mr. Ya nso ampete wo fa ablante ba akoka no ho no petututu bi ya mo bai be fa akoda no no ba mu se me de wase na kra no ne namba basa ne bi bi atwam kra no wo bi kwachichire no do ba ni bi na fa no e de ne bre no nye sa ka bi aka ne bana kra ko wawu o so no kwa no sofo ko wawu kra ko enim enti wasere me a me makra no ko won ka me nche nam se da bi won fa ne nko namba me kan wote ase na ade akra no e baaye ewrade enti wode ne baaye no ana wo ha wo ba be nenum na nan ho na akra na saba wo ba nam se menti ase ewra ko wasi da bi me so ba ko nam sa afre maami onyame yanum ne kura ni maami sa abai wan tra se kora enum so wodɔ ne benti wo pe ne beni yenti wan tra se ti maami ne bai wo sa de ne koi ni nansa na kura ya sa aba mira na kura ya sa aba o ba nam se ade na atete me sa mi kutan kola du mba na 50 ade na atete me sa enti ko enti ase nam sa akra maami aba home plan sa no bai and was abe fawo ti wan wo frɛ sɛ nana nam sɛ sister no wasi me duka yeti akwa na dwane wo dwane fi me nsam eti mo hwɛ so obaba ampa wo bai oba nam sɛ abi ada na tete o maami sa adan na ha maami sa o maami kasa be enkura mo ya me nsapɛ na kura wo po yi na so mpe na ne school eni obia eni munyam obia school no obia present ba beko na wo ha ma me sa na me kan ti wo mu ya ti ade eche na me ka je se won fa ne papa no mama ye friend papa an papa ani wasu no obojuam kura na da mpa acho uni ma bi wasi ha me ba no papa no so waskesu me papa ne bai obe fa akola no e de ne koy ko di ho be na nsa Santa no wasa bankodua so oba nam se ensi mi fie ho bi o call ne papa ho be fa ne call ye no wasa bankodua se bi wasa ba miwra asem we mani abere papa na me kasa asem we ne wasa bankodua se wo bi anam se mi fie ho de ensiwa so ba ko degura mfa akoda ensiwa na yiti o tetete anwa so ye fie wa ya akra no pie na o ko wo dinam wasa na papa me fa committee for ani nkofo na me akra ne sa akoye askesuo na papa ne kwasa we de ko papa ne kwa we wiram ana osina na nye boni me fedan ka me ma na ma chena ka me ma na akra no woni na mema so sa na wo ma ha ana sa wo ba ne mai e me fa me ba no ana wo so ma meje awade bi ma wo ba no enti me de akura ne de men kana sem biem aja say me body mpo mbone na papa ne kansa na me yedi entri maami wai ta je akura ne menye no ti mo no ba na anu ya no frɛ me sɛ akura ne se wanyam nti na mi wura mo so mpa je ne dim na ma frɛ me ta ma frɛ me na me ba no ba ne wo binana ukuara na mo kyerɛ na mo frɛ me na ko sɛ mi wura me mo kywa me bawu ti me sra mo munya botre ma me na mi ho ba bia me de ma de hye ne beto ti nya me ne munya abotre e ma me ade echi wu kuala me kwa mo kire mi do ani ase o papa so wu mi ra eni brisa ba na me ken kusa abere dia me dia ni ze mami ai me ma fa ne ba mi bra bi kuta medu mi kuta banana 50 mi do ba ye dai ngusu die mienu akutu aba akuna ka ho ma na ya miensa na me de wo ba na ye den wapo akura no se wo mela me nche na me egi no na asem fa no hospital ana me de na ko fe me de ko ya o ka kan na asem ni yo ehwe no anu ba na yo se da bi enne ente ko am se ayi enne o chimbinan me nsa amfa ne mela lokta no nti yo mbe kan asem ne kire me se yo mo hwe no yo se o hwi ni ho nti me fa akura ne mela na fi am se me nti ase obi a mo se yo mera no me twa photo de me yo ba atai e bra na ye be ko ni akotwa photo no ye ko no onyima me hu onyima so a me hu na no am from say enne me Muhammad na ntimi am sram say ka nyambo a
ukuyala ana kameba ana musi ene mimi ameni na memra na mde ba ntim ba ma da hono ma akura na nti na mba me nam okay mienhwe oba badu ose akwadaa bi we ohunu ne wan no kofa ne ba wo fie ho pacho ni di mde pacho mikra mi ntim pacho ti mbusa bi no okay na asem we ba ye wahunu wa wo ba no ne nadi nkomo afa akwadaa we ho pacho meni ko hia se mikra mi hu no ma hada ko be 4 times busa abi ma okwa awokoto sa bi di wo ho abi di wo ho nanso oba ne di woni ho bandi woni ho okay atie for say no abi no ewa ha edin Abigail sade we ewo Abigail fusum se Abigail sura Abigail sa no kasa wate ahwe surumu a ehu pa Abigail fo se wa ma wani anya den ewo Abigail ho a edi Asem Beba Abigail fo akra Abigail na ye kana semi akra no ewo manim ha na wo hwe no a sebe atiefo akra kama bio akra kama bi wo be hwa kwadai pa wono nso wo sisifia ni bi wo hwe akra we sanku onya abotre pa mane ho na sebe wanyini ne wanyini yie a sebe nkono nso be dan kofo kai mu bi wo sisifia ni bi wo hwe akwada no a ne form ankasa no efe wo we wo sa ntiatie for enemy of progress for no mamo we wo sa akra ketwa wo hwe eto a ekuta akwada yi a so kasa wo gogo ne ho anya abotra ma ne ho na wanyini a ena eto ankasa nso ehi mo amuti a munim no menkasa asem we mfa nkyere mo eto ehi enti oba sebe odi aya monta mfa ashawolai na monhwade se akwara enta into ashawo ntema ashawolai asem na make you akwara no ne to phone tem si panyini a ne to anyini dada no odi akowura ashawo kire se afe na ohono ehhehye brede enti se wanyai wo ho na amana brede na sabe wo sori a ayi ho ni akawato ni etwiw so nse basa so eto ne kosoro na ba fam ekosoro ni nyina na ehi ko na ehi enti se wei wanhwe ni ye nya ne ho amana brede na wo ye ne ho meye memasem na wo jump from one bed to another bed ya wo be ye osei na uti ko na utu hi wo beti wani no eduru ba bi esese nka utu nyini na nyini bio na oto abadada nti mo mehwe no ne to efe kama na mo behwe nufu ekuta akwara na sebe we no eya pontiago die ni bia say yo nubi wo jata bani mu ya uzo nim wona nimu gudi owe we die yo ti men fa ho me ye bia o kametwa o ma pontiago die no ebi na akwada we kura okutanufo pontiago ni bi efe papa ya senka wo nya abotre enya adaje edi ama ono ankasa ni nipadua na wanya ne ho adaje akosuku enya ahobrase edi ama ne maame ne papa ama ono mo abre nanka wawie sesi sane watiwe na se fata be fata no nanka watumi akobo wo ma mo hye white ye bia degree ni bi he enka fata be fata akora ne pa na sesei wo ya ma ni trinwi nyina ye soro ha no ashimi abi be fidie no mba cha mo nkata nanim mamu mu bi ehu akora danim bra wanim eja kwa me ye niye mame
na me musa kora no de ha no wonsa na me musa no de ha no pantia ama sebe na den na wo ya sade no na ka kire me na me hunu wo hawo se wani na nsade a mehunu se me ma sebe so na wo pe wo dwan a wo de na no akoka nkyene e na wo de wa no akoka nkyene na aso demu a mehu sakrache no na aka bibi dia to trim kire se na no be ka se wo so be ma 10 million na de digwa 10 million yes kabai. What is 10 million? 1,000 Ghana cedi. It is what money? Yes, kanzu nyeska. 1,000 cedis is what money? Yes, kabai. Ya 1,000 cedi nti. Ato trim se wo be digwa. Suku na wo ko ye. Chobos nko akra ye ton say. Chobos. Edru SS going tama. Chobos. Ghana ha no yetrimo den. Ne de ye ne se ade a ne tam bedru no sa ade ne ye yerso. Trunk senya trunk kura ne toy na enkola ka bi kura ne toy ya enkola ke kura no ne boy ye say. Provision ya wudi ko school yenkoto milo yenkoto nido yenkoto den enhyeto no ne gare sese gare olonka kura wudim gare olonka bo ko da ye ba bi enfantifu eti ye fro okọ fat da bi nya fanti new town dakodwom na ko hwe gare olonka bo e wo dakodwom ko hwe gare olonka bo e wo dakodwom o hote say what did he? Udi die. Wamen. Ana wenu mu ato. Menko togo be mawo. Afigo be. Ana obedi infant nkradok no. Anti koko obedi. Debi. Uni. Ana ope fufu, ope de nkwa wo ho. Mfa nkwa aponchi echi. Debi. What did you say? 60. Mammy, obadi won't you say? 15. Oh, 15. Abby, what did you say? My 16 mean 15. What did 16? We need 15. Oh no, mammy, why a war wine? On our war, mammy, Mousy, and our mouse in a war wabby. Huh? Mammy, only mean fear. Na why na bo wo mfie kire o ona na bema ona ka o date of birth de kire o na maame na owo no de on de unimu date of birth o date of birth ye say de o ka kire me na aka ye say 2nd November 2007. So you check in nanka wo ko 18 no ye check in te said ye wo kanya 2nd November ebe nanka wanya 18 years o enti nka wuni 16 sese ya nka wo 17 mu a wo ko 18 meboa enti e kire se wa ankasa kura wo nso ni mu mfie ti se wo ma me ni mu mfie a abi I put it to you se wa ankasa nso wo ni mu mfie okay afei wo ko secondary school ujina say Form 2 SS2 okay se ye ya me ne wo ka se hefa na wote abi na mo nkoduase ho wabusuani ben na ete ho a onim nu nti a ama akotena nkoduase ho abi wabusuani bi anto enti ene ye den na wabusuani bi ani nkoduase nenso nkoduase na ate abi me ala mkotena obi a wonim obi a na ye den na utumi kotena ho me free baby ne kopie ho u free baby hefa na u free kopie nkoduase me free begurase na mkopie nkoduase u free begurase na okopie nkoduase na begurase ho no obi bite ho me papa nyu bi neti ho nti na wo papa nyu ane nchen wo begurase ho na ha
okay enti nkodi ase wo de na de ukopie ho ye enti ma wo free begura ase na wo ko nkodi ase ho de na de ukopie ho abi minu aba kasa me ho na ha de kasa why brenam de adwuma kasa na mo papa nua ne wo begura ase ene ye dey ohun me afo ako no ohun me na mete efom baby e wa afo ako junction ne so na se boys bi edwa egu me so nti me bet na afom baby na moje etumi ano ohun me na obusam se odinka obusam se papa edise na mbo kire no no si onim papa kolona mesaya ne wo fase no ka se me mefoka na on family kofi na me mu de na misuru nim se okoyem bibi ntim ka se me mfo na police ni ba akoka ho no ka se me mefo na on family kofi no mbusa de ntia mete fom ho no ma min kofi no di mi duru ni fie honom me classmate ba kwa mni ni wie school no wo honom e wo begura se ho one net wo emaya beblete honom ti mimi wo mse mimi busa sofo ne ho nsem efa ebusa me classmate nse sofo no te sen me na minim so ye sofo ti me kwa no busa me se efo mete wo ye den am se bibi ha me na me ne na mo sa eye kasa kire me a na ma hwim inti boys bi nso adwa agume so mu se ma boda mu nti o mo adwa agume so minim do mu pe fili me ho ena amama be pie afo akọ no no bisa am se na moja ne nso na msi minim adekula eye me moja etumi ne tu free hen na de bi mama ya se ya me nti ne etumi e free we ayi mu ato aso men eno nso anenza anye me mensisi na haba ti de bi ana e basa nti ogusu ayana oye nnuro mamede ba still never nti de bi na ninua bi wo honom na ogusa me se me ma me number me pem opem ma me number na nko ne ma me ne papa ka sam papa de onim no na mde ma me number ma no na onene ka sai no ma me bai mamba no muni ni di nkomo enya ma me be bai anka me minim so ye sofo na ma me bai nso oyeyi ode me ko atobi ase hospital sengo kwa cheke senka menye ma anko mehu ba sofo ne nso ka che ma me se menyem na asai sa no ka kire me na satam na wanye mama na sei enti na ne moje tu no pa jona minim die enti amoja ni tu me na sabre no na wo boy bi wo ha no orewo me ma me be chi boy bi tu mu wa Jacob no orewo abi no orewo ho abi kasame ho no boy na rewo wo Jacob ho aha enti sabre no wonyemo na wo de aduro kan enti na eye wo sa no meboa wanyema amfa aduro anka na wonya awe nso se boy ne be share waduro enti na ama nyinsan ne ba na eye wo sa me yemo yetrinko wa ha yakasa okay enti o maame de kwa ayaresabia ne wie ye no ode wo ba kumase ode me sa ko sofo ne ho enti o ja wo ho o ja mo me ka chense kumase ale memba okay enti ane o ja wo ho e wo sofo ne ho wo begura se ho
ɛyɛ dɛn na ofiri bɛgoro ase hɔ ɛkɔ nkodi ase ɛdeɛn na de wokɔɔ hɔ bra ɛno nso hɔ from bɛgoro ase sɔfo ne fie to nkodi ase ka hɔ ne nso story da mentie sɔfo ne na mete ne nkyɛn dɛ na ɔnyɛ me bɔne bi adeɛ baa nneɔma bi wɔ a ɔyɛ amani ngye ho ana ame akɔyɛ sɛ deɛ na na ɔyɛ kora na me sɛ asuro no na wosuro no adɛn na ɔpɛ so ɔne woda patwae ti na wosuro no ɛno nti na medwane firi ɛhɔnom no enti wodwa nko a na wodwane firi bɛgoro ase hɔ me nko anadwo bi na medwane firi hɔ no na bɔ bɛɛ sɛe ɛndɛ menkae sɛ wo sɛ wo ne girls bi nso na ɛwɔ hɔ ɛfie hɔ no wo classmate foɔ no akɔtoo wɔ mo no wo ne ɔmo nyinaa na ɛdwane firi hɔ daabi wo nko a na yɛ anadwo okay ɛna woyɛ dɛ to aso firi hɔ ma mentie medwane firi hɔnom no mebɛduru afo ako wofiri bɛgoro ase hɔ bɛduru afo ako mebɛduru hɔnom na gay bi gya na obusam sɛ mekɔ na m sɛ menkɔ baabia na ɔso wɔn deɛ ɔkɔ wekipi me nso na wekipi na ɔmɔ ka na mementi aseɛ na mga sɛ ne medi n'akyi akɔ na ha megyina kola mesuro ɛnɛ ma ne kaa sɛ ɔkɔ wekipi nkɔduase na medi n'akyi ba nkɔduase hɔ no gɛ no na wonim ne da ɔno ba bɛtoo wo so wɔ afo akɔ nkwanta hɔ gɛ no ɔte afo akɔ ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ ɔno nkɔ wekipi ɛwɔ nkɔduase ɛna wodii n'akyi okay enti wadi n'akyi mo akɔduru nkɔduase ɛna yɛɛ dɛn yɛkɔduru hɔ no wei frɛ no a na ɔkɔbaeɛ asɛ boys ne frɛ me a mesuro ɔmo nti ɔmo frɛ me a memfii wɔ mo ana mkɔpɛ baabi gyina na gɛ ne ka kyerɛ m sɛ boy bi frɛ no enti wɔkɔ aba maahu ne bie mehwɛ ne saa maahu no deɛ mtee ya ne sɛ yɛsɛ ɔda nkɔduase kwa mu hɔ nom ama boy bi de ne kɔ fie ɔda nkɔduase kwa mu hɔ sɛsɛe menim dɛ ɔmayɛ na ɔda hɔ nom wabo anaa yɛku no na ɔmo ka biribi saa so wabo ɔmo de ne kɔ fie obi atam ne kɔ fie obi atam na akɔto ne dɛm aha na msi menim no medi n'akyi baa ha deɛ ɛna ka mpɛsɛ nka mekɔ anadwo baa na menim kurom hɔ boy bi nso na onimi na ɔka sɛ abi wo ani ngye saa ne ɔma wei ho na aha deɛ ɔbɛyɛ dɛn wɔ ha ma anka nkyerɛ m na ɔka saa anadwo wei deɛ woni baabi a dɛn nti ma memfa wo nkɔ me namfuo bi wɔ baa me dem kɔgyina weki n'ase that time ɔmɔde me kɔɔeɛ no menkɔ anam daadaa mu hɔ nom na gas ni bi bebree abobobobo daadaa mu hɔ ti that time yɛkɔ amkɔtena amanda metena hɔ saa ma adekye nso nam saa ne nam hɔ saa ɛna mkɔ pie Jakobu boys ne ma me sika sɛ nka mfa ntɔ aduane ɛna me nante ya na mkɔdu Jakobu o nante firi nkɔduase ɛba Jakobu ɛmpaakyɛ ɔmaame kɔmfɔ ufiri nkɔduase ba Jakobu emu ntwe saa enti wo nante firi nkɔduase ba Jakobu ɛna yɛ dɛn agye sɛ wafiri nkɔduase bio mekɔ hɔ na meyɛ ma adwen sɛ madam fubi ti Jakobu kuro from na mekɔ akɔsela no na mekɔ hɔ no ti me mekɔ na ka kyerɛ m sɛ me nkɔgya no ɔkɔgyi sika ɛwɔ boy no ne net ne hɔ na mene ne kɔɛ ɛhɔ na mekɔhu bɛdu ne wɔ ɛhɔ no kɔhu ne wei ne wɔ yɛ adwuma ɛwɔ Jakobu kuro from hɔ no ɔne madam for ne boy na hana ɛyɛ adwuma okay ane yɛkɔɔ hɔ no na yɛdi adwuma mesi adwuma okay ane yɛkɔɔ hɔ no na madam for ne boy ni de onim me enti
bedu ni busa me se ahe na me si o me ma down for ne ba ha se no se wa down for no na me se ahe inti me kwatena ba bi di na me te wono na me yisu na wusu no busa me se adenti na me yisu na me ka chen se me kura mi free madam for ne ho me ni ba bi ada ana nyoma bebre nso ha me inti am pesi me kofi ana kuma ase ho nso no mentena ho no de wan fuma nko fie straight ba obusam se minimum ko duasa am se boys bi ema me dan wo ba bi senka enwumra ya no ma beda ho tie ho na me dan no se wonim boys kro na ne nkola ne wo mo wonim boys kro na wonim fie kro nso na mka se yo no ka se ndi wo kofi ti enwumre na nsu to na mefu moto na meko ho no okọ nkodua ase ho oba na mete pipe bia no enwumre bi na mete wonum na mi sesu no obusam sa de na mse light ni honti mi sulo no ka se me mesina yenko fie no ngoto aduane ma mindi na ohe me kola ma bele abre no de me kochia ni sister se ni sister ni ti se me hwena bibi ha me a na ma ko ni sister no ma ko ka chire no de mbe fie no ko to aduane ma me na o ka se me mesini enko me kwa na misulu na wo sen suro bedu ana me ka chen se boys ni bi na man baby da wa ntin ko ntwe na me nka ntwe mo se bia me kwa ha no mu hu baby a me wo esa obi de ma ba se ni bi obeka se minim wuntina me ma sole flo na me ma fa dan ikin ya mo na me sa ko baby foforo ti twe na me nka ntwe o ma ansa no ka se yo no ndu okofi okwa na boys ba na mkache omo kwa omo se omo do omo ko wekipin wo baby nti omo ma na am se won so light ni ho misulo na ma akwa ba ko be flame se light ni ho minti me na ho na me ko ni fie ho no na mko dai okọ bedu ni fie ho e na okọ dai okay afi wakoda ho de di kan dana akoda ho ndana no we ajo David okay wakoda ho da wakọ akoda ho no sebe o unim bedu enso wakọ akoda bedu fie eye de na oda ho ade chen ye wa nto aso na enso ehwa na okọ so atnai de en wo ka to wadwenem ntima wotna hwa bi se semene nam kopie baby na ye jemetna ho na omonye mboni bia ayana mi nkobie ma ayana makaho ya no akaho enti otimanim hai emfa nse woni nam ene comfort de wa ba biduru manim ha ewo kumase ha menso mpese me fawo na me do kotena me fie menso menya oboni bia obeka me nchen obeka abi obeka ajo ene binti so on se no de wuntumi nkyere me sheda da mbusa wo sa enti ene de wo ka na abi obua abi ene de wo ka na obua memuawo wo kokonya bedu tibi bigu so ma wuhunu se ahaye boy na fa me se ne ge enti ene metna ha ya meboa nyanu ntia abi wonyem are you pregnant onyem erade nya ode abi onyem
unnim sɛ bra ye frɛ wa na ye ne wo kasa no wo ka kyerɛ ye nipa no frɛ wo ne sɛ onyam abi sɛ wo ka kyerɛ no oba kuma se ha bra ye ne na akonfo kasa wie ye no oba sɛ obɛka kyerɛ wo maame nso sɛ wonyam na hwan na wo menyem no dabere wunnim memra metena wo nkyɛn na hwan na ahwɛ nyinsɛn ne de ama me me sɛ kɔ nyɛ wo na no maame bedi sa nkɔmɔ no abi enye wa ɛyɛ wa mate mama doctor man ko antena se mame ma na akonfo metena ha mame konfo betena se why betena se na ene oba badu na akoka beka wo badu na akoka beka wo atiefo in my hands I have hospital you omanim ha omuko Jacobu hospital na omoko ye no omokoye ye akra no test okoye no anko kaso onyamti emeye test o ono koka so yare enti o hwa test ya omoye ye na omoye mfobra account no kire se ye hwe omoja dodo ewo ni paduam afi omoye iri examination ni kire se kodwonso bra ne hwehwe odwonso nim ana womode pregnancy test enso eka ho eno ho sika womutua ye no eno ewa ha na wohwa enuro na wo mo kyerɛkyerɛ ye de ka akwada ne ho no a indication bi wom na we no de me nka no afidie we so se ye ya me no wo ka sei won mo ba ha no in my hands I have an envelope no kyerɛ sɛ konfo ka kyerɛ ye sɛ wom ka kyerɛ nse nkachina omo mfa ne mra ne nkotwa ne photo no eye pregnancy photo no ene etwa de hwehwe wo yam eno no kwa ye ma wo ro wa fu so na wo mo de ayi bi no mo de oyire bi aye nditi se nguto e ma no de American we nu munim o mo de yani ti se oyire nguto na no mo de nam ayase ho no ti wo de nam hwa na wo hu se bi dem ana ebi nem ana bibisa ni nyina no na etwa kire wo photo ne so wo TV ne so ti wo mu wi a na o ma print na o de ama wo enti wo ma nya nkotwa sa photo no o mo ba ha no sa test no yakwa ye test ni bi ewa ha sa bi nyimo sa bi wonyimo edio abi u breaki o virgin na wo mfie sai onkai na wo JHS na o breaki ya na say primary onkai beduka ho a wafa ma sai I don't so onkai ya no aka say onkai okay nka kai dia ankisa onkai dia dosu nti abi kire ohumu kakra nyesa ubi be kasa bi dosu nti na onkai no ohu dia me kire no ebe do 20 15 okay o de kai time dia say ma form o de kai me say obatie wasema na aso ni mbatete ba kwada we mame ne doctor mankwa amonkomunwie na membusa ne se die pa ne hanu ntia ontumi ntine fie na osori a sebe watumi dimirika boys bi dia gu so frija kobu wabeduru afo akon nkwanta no abetena ho baabi ena obi aba behu afa wakọ baabi hokro behu ne mojetu ena ofaawo wakọ ho okotena ho a wo se nioma papa do peso do famu no ope okra awe waka ho sebe ompe ne saa wasori anajo wadwane afri papa ne nkyɛn de yeso oyesofo no wudwane free ne nkyɛn no wasa aba begina afo akọ ena waba behunu obi a sebe unim no da saga ikura sade boy we be fa no na bo hwa no kura na adwuma a oyɛ no no hwa na adwuma a oyɛ no no
enti wakoduru nkoduase boys ya ma odan wakwa akoto in the middle of guess ya abopo enti wantumi ana da no boys no obi ye obibi Pacho na mu weki pina sinti oma meda ho ade achew watumi asan ba back to Jacobu wadamfo se me kokro from akwagiska ho me boy ho enti wadamfo no kwaje ne boy ho de no okoto badu se badu ne ono ne boy ne ye adwuma no se ye ne ye wad na me nchekere nto na aso na ochekere to badu na aso ena badu okotena badu nchen ya konfo nso ye ba tan ono nso je wa beduru sampempe so yi enti dien pa ne hawo ya sebe akwada ketewa wo wiase a waba wo hawa wo ho na wo ya transition you transit from here to here then there to there then there to here and here to there ade dien na wa nkasa wo je wa bande usuku sese ye kasei wa bande ana hu nse school ne hu ni mfaso 10 million na o badu so de be ma de didwa no eno hu mom wo mfaso sene school no obeka akire me ambetie Dr. Mankwa akra awiai akwa bebro mejesu obro na umpomu otwedi ampo nyankopon na mutumi good enu papenti ahode wo pa very good and then so ye dwada say no bosome ensiamu ne awura yi ene ne dwada edikan ene wa ye nhira kese nyankopon man nyeho saa na de wotie bia nso se fata so hye ne nso se wo betie Dr. Mankwa wa afidie isu yi se watie no dwada edikan wo bosome nsia mu afi ntemu na wotie de yadwuma ono nso be ye nhira awiai awurade fie herbal center opanyini ona ada no dien na me ne metiefo ntie mfiri wo nkyɛn akura wo de medo wase medo tiefo no ahwefo wase good ya transi ada bia wo mo ma ho a wo mo fie no mbom director manfo enso yesire inshira kase de ma wo mu ami so twedi ampo nyankopon nshirikyire wo mu kase enyo mu kase pa ami akura transi ya me dofo ba ko pa wo mazidie watro ne shop anim nipa ni ahoto no nipa ni ahoto na awiai wo de amede nchakese mapa wabie no ho da bia wase wonde wotonka wantonka wontimi na nipa ni ahoto so do yi pa etadase anti ne da meso me chacha no wurade dimu akra transi da bia transia ya na kire kwan eni ba bia okunu no mbusi red park sure ho ni buto edi adwuma me kasa bia me soro bo aso doctor no mba na mentimi amfa intimi bebo no mba no me soro na wo hawo amane akima to bi wo ni padua ma o de freme ma mo ya de dia enkasa meni anu aduru because enuru no doso sure ena sima no nso ye kakra bi sima dupe ena ye de kasa asore enti mo boy ade ni nyina maako nsitiri enti wo hawo amane a doctor me soro ya de ne me nche ho mfam ho na mfam number na 0241 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 Dr. Penyina me da Uradi Fieba Center ano me number no o frame da so mu kura na obi frame 230 wow eno akra me so me ko slim ko fa no beduru anajo 12 wow me da kakra na nipa cross asan freo yeah bro nipa ni amoto oh 30 ya inyai cheswa akra won say we de me kan ba ya de kakra won say obi hye dada unyane na bro we wa hye dada o usam bia so won kai e be da no atumi anya asem no mu ayipa e honi asem wa so wa hye dada unyane na obi hye me se madam fu bi da me o de me ka me ko bo no ti won fi me kwa me so wa usan wo nwi e ka me be da ni nti won so obusan me bi wa so won kai obi anu adu obi kini virgin won ka ne da ye kura nyina du se du obi ayi bi aka se nka kura na ye be kai ni nyina nti wo kai na ye bo apaye akura transi na da bia me si trade ayese kokromutie insa na homopo nti e be transa otwedu ampo nyankopon na namtumi ani fie duru a ye de ahya minsenti e de seti ade e kranko amanfo di ho adanse abrochirefo di ho adanse ye be transa wo se di ka bonu di ansa na ye be kasa fa ho because se ka atena won sate abe transa wona ate abe transa ba otiti dia asemasi nti se wa nwu eso wanya trade dai edidimu
ntine training de ade a ekoso a ma amanfo ani ade problem pa was doctor oba mo na metie me ye o me hu ansa affect mani nti se wo tie me na awie ya already fear ba center otwodua mponyankopɔ adom ti ade de obi mfa ma on ka se doctor me ye waduro na anko dada bi obi betimi me me se do se wo obetimi ababa gino so obagi aduro anko no mra oba ne sika wode ma mebɔ ho adu ama no ebi nso nsida omi yɛ de mu America UK ni babia itarifo nyina di adanse nti se wo tie me na awie na ye nipa bi ati ade wo so ye pe krankro because aduro no ye di sika nti ye pe krankro se ma ya enko obi wo se me hwefo ma asem ani tutu agu fam obi wo se mitifa dwa me gagaga wo se ase bibi ni na mitrim ni ma ye me dududu miti no wo se media da bia mitrim bo se mo maso sei me mo maso ye me ya saa mamani e kokokokokokoko saafo na me kasa fa wo se brawari fie ba center ekira ye brada ekira ye trance kase si nya ko sire nkofa nu ba se di ekira de trance a ne ne se krodom wo mfam honam fam eheba and spiritual ye de agi otwedua mpo nyankopon tumi ni bibia di because okwati abode na unsa hwi wo wiase because Paul si wono odo awurade o ma de nyina di buo na ye da ewie oye enti eba akonya we metena so na di abo ma wie miye ama meto an de anka fom enti abode ni nyina de me hu amesaretu enti kyan e brada kronkron wo ti ade koranko de bra enuro no so ekofa ba no akrada na me ka se ye wo aduru bi wo ho a ya heda ya wo de wo si emnwudua bubuwa gu fom a de bra bra ne mfa bi mfa mfragin ma wono mfa bi srasra wada ho mfinsi adukura abesore ye ka ne se ya wo mo di danse no obu obaka se on betra se on beju on da bi unyare dia obaka se de kan ye nsemu ne ade chiwa na bonso se wo pe doctor wo pe bidu papa anuma esa wura fie ba center enti wo tie mi na awie ti ade akofa ani ade problem abrɛw obu wase me hwefo mofo aye me tententen obu wase me de mani nso no eso wo me obu wase nipa wo akira mi hu no mi hu nipa na ase mi hu nanim ye wo ba mi ansa no me hu me oba mi hu no wo akira na mi hu no saafo nyina me kasa fa se ekira momla wura fie ba center ye transident den de nuru raba bagiedu papa because ye hon ye se aduro no ye nyama wo be yam wo sa wo tua wo so wo be so wo be no ma wo nom wo be no aduro e de nu aduane aduro na na ma wo dia bedi anase ye mfa ntetewa de betetew akura aduro ne obebree kwan fa so ya bibiduro bebree ho aduro bi wo okra na ebi wo okra ese kotu tu ade no tugu sei utugu am sei ade no pa na ade na yira bina mkasa da akora bi wabɔ wasa na man ba me so budi odi okwa wa na obo no so ne fie kakra obo no obeso fie na so fie kakra fa guje modu guje ma na wa ne fie ni nyina atu atwa ayo nyankopɔ tumi me ho na boga bi kodi aduane e kase hia no wo ma ya entu takram si nunu mfatu odi nu na suma na kate na ede atu tumi ni ahoɔde otwedu ampo nyankopɔ de kyɛye obitimi from Dr. Makomet fa blodu ya tugem fa fra water for tafri ya ne ko eye tumi nyankopɔ de akyɛ ye se be transe ne ye kasa muntie na muntie ye awurade fie ba center abiduro kroje na me ne ho ene obi ba na mesem de aduro no na na ahono sem de aduro kamoja no biko moja no wakra no mame ntete was na so ntimi asɔre kɔ biko kɔ GS ye o sagiru bɛda hɔ ame apa wo yam ne ade mpane awuro ne ye papa ba wo ba hɔ na wo na ade kɔ tie aduro nso na yade na kakra na makra na boto no miamfa moja no yamfa aduro nwura moja no wakra ni nya ho na kase da bi dia wa wasemo fa problem ko menyare yesika ni wo mse adwuma na ye gisika de ba nipa nkwa ni hia sin sika na ye de ye hwe no na otwedua mpo nyankopɔ nso na sa yade ama ye nso ye de age hu sika di enti so otie mi na awia me sa number na itudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 549 20 66 33 otiemu ya bema yeso akofa nam yade da bia meka wo mu mema afomfo abagi aduro di adanse adan obi frɛ me akra frɛ me na Dr. Mpacho mbema afon na ase nufutuni de ye do be de na me say enti ese me suma no adua no sa tuagu abetua sika be kasa me kan ntu no nufutuni nko a o enkoto ade ahaba ne 23 fra o na ahaba be de wo hu
ansa na ade abefra nkuto ne nkuto nkra de frɛ wo de obɛyɛ ansa na ade aka be ma na besɔre abɛyɛ kɛse ebi wɔ nso ewa adrum bi wɔ ase gonorrhea na hwe ama na fɔn pa ewu num bi na wo sabi wo num a wo sa na be ma na ewro enti we nyina me ntom bo ase ntina be de na mso ba matimi atua meka be ma fabula ne nhwɛ na ahontɔ enti sɛ wo tem na wo sa problem bi ameka sa so sɛ ɛkyena yɛ ntrase kɛse brobu obaba krobu osimi ne oba bi anai ubehwe ne bua na ehunhum obi okros me da na me so da na me obi da ade kye ne ade na ye me safo nya de tutum nika ne bra obi obeda na odidi e wonam udidi wonam da bia du sika ba akwa ma udie o enti wonkoa ne mu da ya ade nso mpa so da odi abrawari fi ba center kyena ye ntrase kɛse wonfam hunam fam unipa bi wa broche ne nkrata asem ho aye den ye ho adwuma wanya asem akokot tumika brawari fi ba center woto ade ne ento ade bra ni ye ho adwuma wa wari fi ba center ho ne be pusa adu ma se tim pusa adu mo bi dware na gya pia free ni dem life obi wa bon se wo do na ne pono na ka tum spirit ni be dwane ni nyina tumi ni ahode otwodi ampo nyankopɔ de akyɛyɛ na mmom wɔde amya mpanimfoɔ ɛna wɔda na di nso kyerɛ yɛ da yasu mu ɛna ne week madaso da yanya ani aduro ɛno de me nkasa mfa ho ba do obedi ka aba no medi ka de mawa ɛno yɛ free kokɔ nwanenum wodi nwanenum because before no ya kasa memfa aduro nsuani obekɔ duro stone so akɔtɔ aduro no de aso nani broni de na efasika beto ba ya dia atwodi ampo nyankopɔ de kyɛ de asem yɛ mfiansa yɛ dai enka enen kranka ya kɔ sɛ unum nsuo kranka nya nsuo ne skom do abe kasa ɔkɔ no mbosom nsuo atwodi ampo nyankopɔ de adum yɛ ya na ne honhom butu nsuani ya nsuo timi ne nsuo tran yɛ kura bra bɔkura timi sesa owo bi ba kura timi si owo kwan ene ya amene esuasu atwe enwasia nyina ne yeni wo mu ni bere no muso adie ni ye de agi abodie ni di enti utie me be sore fa number no mi wi ade frɛ me number no 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 sa kradan fa brodo bi ba mo de ese ngusua no ni ma na duru na ma ne bo kusua no de fra no de kosae ni nyina pa tumi ni ahoden odu oba awadi fi aye ya duro no oba ni nyina nature obi tuwa me se trance na mko fa duro mra abibi duro nyina na betumi anu asi ho kan e kra so ogidi se me kra na me no duro nsi oba ma juice kan ma mo akwankyere no ma bi kwa ye na ho ye na mefa hin na maba ho kyere bi ekira kwa no wo kajetia fuka na usu besi atwuma kwa ma rural bank na nim kronom usi across kwa no pragiafo bi wo ho pragiafo no minka so omu ba ho no no fo obedo dropping obu osika na ya ahina asade bi akofa dropping wo de he pragiafo na se wa taxi station wo ukwa do ka so okwa awurade fie o mbeka se ho na ayaresa wo titibina ma awurade fie ho de bibia bi wo ho wo ba na ho afo asore nsem to nchen na paduani hwe otwodi ampo nyankopon no ho bere wo na o kaiza afo na o padu mani hwe omu to mu no o ba wo de paduani hwe otwodi ampo nyankopon ko da bia mesenya de o yare no wo de ne bra so na ye dai wo ena nye so ne yesayade awurade ne sayade ne yedai ya jibu sika di enti yese ho ya awurade fie ba center enti na me sore number na tudwa kra number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 o wasma abra mi se me de fie akyede bia adam ba bi o ba transa won kan so me de asma ba atom ya emma bia de na nkan wasam se de titifo ye fie kokote ko ye fie ne sa asma enti wa ya asma ya wode wanu aduru anu anu na nkware blawari fie ba center ne mu waduru heni afo no so nyina momla aduru ho obu wasem to ase tweme aduru ho wonsa ye tititi aduru ho obu a oyam ya air condition me boss wa che wo oyam ya frum ya de problem party ya bra na de ato obo ano no wachindi ya aba miensa de mo akaka bo num ya na adwo fom o awurade fie ba center o awurade di munti amen adofo Dr. Mankwa awurade akoa tetibremu awurade fie eba center ena awiei ye ne papa no abo enkobo no na odwumtuni bi ene kan nasem ose onipa dasani wate de ye de aka eye ugidia namo utu na wo ba awurade fie heba center nyankopon ni dirimunti onso benyu awto papa na sore entifre no 0241 09 3915 and 0549
206633 unya fresa homa we ya Dr. Penny no beje so ono be kasa de wonte ase no wachiri mu nso de amawo adofo ne ade hye 102.9 aha ye Otech Asem Beba Dabi dwumadi nie wasugusu a wutie sebeye na asumdwie beba eno ena ehia enei meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist and Heba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye bushia nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofo line alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso nu ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja de en mema ye mre won pam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture esa sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni pedua ni mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company eti mu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ana tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koko sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adepa ni kom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Hello, me did mama Adusa. Me de Adusa clinic ano. Esan Oteka from OCC games ninti. E free Saturday ekokosi July bosome day twatso. Ye free health screening. Huni se indipedua ye nsini sentoma. Enti bra kumasa so magazine micro gold anum behwe wumpom. Ghana stand up Kumasi warm up for the biggest corporate championship OTEC 102.9 Pain the pain the pride of Ashanti at the Jumadia Tundi OCC OTEC corporate championship Agwakwem 8 corporate institutions and for the Agrokra 1 trophy the bragging right who wins the ultimate prize Menshia Prisons and Star Granite and Marvels IUM Hospital Limited UTAG KSTU St. Louis Staff Enterprise Live, Ashanti Masquerade, Anase, OTEC FM, UTAC, KNUST, Donyima Steel Complex Institute, UTAC Amsterdam, and Efredi Agro, Saturday, 7th June 2025, our O24 AstroTurf Park, our Dichamso, and Efredi Agro. A good year be brain Ebekoso, Ebini football, Owari, Lude, tag of war, and then Yakika Humbi, and Unti share Sami Mindano, Esanse, Bayu Jankasa. Sponsored, Mami Adusa, Ma Dancini, Ajadu Bites, Genesis Media Production. On Loose Kitchen, Brabedi Di Peche. Clear Park, Abuja so dead. Any Danny's creation, your one-stop fashion destination for high-quality custom printing. OCC 2025. Aro Kodo Ankasa or remove. South Pascal sponsor Jumedia, Momodia Frey, or 0247995160, and I say 0547982256. OCC, OTEC Corporate Championship, Ojanaso, Aso Kumo.
Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafonia this year, Yakoya, Yaw Asante. Ahaye 102.9. Ahaye OTEC. Asem Beba Dabi no wasugusu awutie ene wiei ohweye. Ene day traditional Dr. Dawood. Oni panyinipa awoda Dawood Herbal Hospital ano. Ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no. Saa dan no amu na Dawood Herbal enso edini dwuma. Ene wiei se wo ye oba, wo ye bema na wutie me na awo ho asem aye dendenden de amawo. Oye wo hwe a enye ya akwanya no aba ma wo ne sa obema onan aboto na waba na Dr. Dawood aye hwehwemu ma pa bi esefata wo menu aba ebepa ho ama wo nso eba no obenya bia to na so obewa fa ho na wafa obi bia ena wie hwan na etie mi oye bema na sebe ne mensem nya dwuma obi de awukura obi nso de mu aye mre wo de no eya odi esesa hyemsa ni bia aha ema no mpe wodi e bra Dr. Dawood nchei se wukura ebepeja amwanyu ahoto ena sebe se chimato bi nenam so amemu abeye mra ebesa gina so ama wanso wanya onipadua onua se stroke yade e de wato form esikire yade bi teteo eye mojabro so enemu yade bi no akote ana wanya prostate mu hawo oba fabrodo hawo ana bema wo low sperm count koko binti onua wuni ahoto wo ba ejeso krapa enkane Metro FM dan mu a Dr. Dawood wo ho papa no behwewo osidua ma yaresa jede no ma na frɛ no sese ya eye 0244 886437 0244 886437 we are simple plus phone accessories enso eye biaya arofoni adehia mutie me eye biapa adepa hene me dia adepa ho asem nko na meka o ena wie yi a wutie mi se wo ye obi a ope phone accessories ope tu aton ana wo pe ne nkronko ato na wo ankasa no wo yusu a baabi a mekamfo ama wo eye bia ba akopɛ saa bia ye any simple plus phone accessories enuanom kumasi adehyeman heya kejeti adehyeman heya baabi a Dr. Caesar wono so ugina Dr. Caesar so ye nanimu pe a ne hwe animu directly opposite Dr. Caesar so ye no ehwe animu no eye simple plus phone accessories ena kumasi kejeti a ugina kejeti Dubai getu nanimu ha getu nanimu ne hwe animu pepepe to ani hwe soro simple plus phone accessories ye wa ha wudi ewuram na kase na Krobea se memra ha na wokwa enepa de ubenya bio ope phone accessory bi te se charger ope power bank ope phone batteries ope headset ope cover ope iPod ana ope glass protector ye hands free na ope earpiece bluetooth earpiece ana neck bluetooth ne papa no de ye trust no ye ginu die ye simple plus phone accessories onia betubi koton beton nkronko phone accessory bia wuhia bia no yetobi ye number ni for further enquiries freyen was 0244 59 0374 and a number tosum yenu eye 0241 709636 0241 70 9636 offers our number we are yebeje so ye no be kasa ne a kire nsemu nso de amawo and now we are the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos enuanom eye nromiensa na ebenech hebafo ena de sa nro wi yaba na adofo ne adehia mutie enro yi se ne eboa adasa ewa ati asefo asase so no enya asem ketwa onua da bia yese wo yare da bia wo yare ana empo wo nyare eya adwene wapoboden ho ate
na wapɔmuden no aduro bɛn na wo bisa wo de bɛdwene ho ɛyɛ hepa plus pavi plasmos ye woni nyina nsuo ye woni nyina nso bia topaye se wonya bi na se wo nonom a se wo eba wo ebema abrewa akokora akwadai ebeboa wo ebo well being ho ban onipadua na ho den no emani gina brane enti da ne da ho eten sebe mo a emoja broso ne asikyire yade ha mo akabo mu abema stroke ha ubi eto de bia wa onipadua no tumi se ebia wani achi na woso saa ebia wonsa na ba bi woso saa onuanya de pa srade tam no adori ntiri no enti moja ntumi mflo uyo obi atri di yade haw typhoid enye yade pa hwe yie na yankotwitwa wonso no asini antoa enipadua mu yaw ne watenka ateko infections haw wo mra we wo mpam no dwene well-being ho na aduru a yahye ye no naturally to improve your general well-being eye hepa plus pavi plasmos baby eton no bi akwa abenya bi ye number nie unti bi ase afre ye eye 0542 778572 and 059 1367 and now we onyame wo ho hebal yen ye de basa nupa no abedwa so enuanom ne adofo amutie basa herbal capsules eye topa ye basa herbal capsules sa capsules we na so ye obi a ode oyefunu yade eka ne ho a na fie gya dum na anya adwo na fie anigye nyina no oyefunu yade no na abefa kɔ oyefunu yade ba ye ni ahotofie oyefunu yade ba ye nsobuchia sebe nkwansemu ye ho nya sempa onua wode pe basa herbal capsules ne bi na memmene saa yefunu yade no ebetu ase yefuru dipaduam ema mu bu mu nsa na mo yase twa mo dwe sebe onsabuo ne ba no ho kyerw obi nso wo hɔ no kora sebe ne nsabuo no enye wode ye basa herbal capsules be ma sebe onso udru sini animu a eye ni hyehye obeye hyehye uye ya pan ona ada ho no hunim tutuo nko atumi bi ni kosua obre obi wo ho a sebe ade na pagya ne ho no na re ho sem ne se nesense no ne be ma ne kora re ho anu se enioma nkoyie koko bi na ebi etete wa na so cholesterol wo soro koto basa herbal capsules na aduro ne ye afa mu nsantie abata ne ye de basa herbal ointment aba mamo basa herbal ointment da bi ye kan se ya abata nku die ntia so yo abatan na wo de basa herbal ointment bi srasra oba asram away asabra enchi akwada no entosi ahohye wo ba akwada ne pampers ya ne nsansa agugu no ni nyina abekọ eya mekro de se aya akwada ni susu a na wo panyini kura susu a wo de fa basanku yi bi basa herbal ointment untumi nka aka ne basanku fa bisrasra akwada na wie ema no asebe kakaje se monsa no oseye gimu ni padua na boso muntumi ntwama wam obade wutwa wawa mu aya na efe nkanka kora nse odi akwa yi na wutwa wawa mu na odi yi achia ewo carpet ne so ana wakwa asore na wutwa wawa mu ana se wako program wonso nsansa ne wo saye inti untumi ntwa kope basanku ni bi enantemu apropro honam kankan nipadua mu ya wodwuma wo ye na edinti ya no abre ye de basa heba ointment bi twetwewa onua ebeye ni nyina de ama wate uko KNG heba misi heba PFA have me pharmacy ba bi eto no bi ana akasa wo pe basa no bi abenya bi ye number 0244 267725 0244 267725 unya fresh ahoma we ya wawie awie 3p garlic mixture ne nso eye adura se unya bi na so no no a ebuo onipadua no bi ho a okoda sori ano papa se ne dwent na pode na poso dom na de ade eye ne ya no oje ne ho anyi o kodum 3p garlic mixture wate adura we secret ye wom ne se natural garlic wom enti se unya bi no mo a ebuo yi fi ti me frɛ ne bulldozer e clay fi free unipadua ni mu body bulldozer emma nipadua ne ntiri mu da ho mu gya di afrusa na kama enti wa o pressure da bia o pressure to
3p ni bi o cholesterol wo soro to 3p we immune system na ye weekend function ye to de bi kura ho no ti se duabo so na nya duabo we nya 3p garlic mixture duro bi na so no mo a wa wi ba bi e to no bi anso e bi ho ai ye number nso e ye 0248 928824 and 0201 000021 out of my baby for ha na ansana mema odomo abemu no mesra droba for mo amon take scan so no monti so na se petrol no kra esen ba for more monti so ena adwadifo na amon so maye yere mo neoma so no monti titi so ton adwom bone wo Ghana fo yetrim dodo oko kan be ka se dollar dada no ne de ko fine na ne bo wo soro enso ma ton age ho mfa so awie mo de munu yi kura e fa still mo da so ka se dada na sa ne ya ade mo ma ya nsu yemfili bi adai ni ko bi kuro mbu ase a kaske ho kro mato ya mo nya verification ma me se wo mate bo ase de ne so a obey ye fro Priscilla amono akwa Priscilla oye adwuma ewo bosomtwe rural bank bokru last stop ene ye wawoda oba Priscilla amono akwa ene wudin oye adwuma wo bosomtwe rural bank bokru last stop branch ene eye wawoda oba Prissy na wankasa ho kani Italiano CEO Emma Liensi Construction Limited ya se wo UK se ene ye wawoda yi osre nyankopon ni nhyira nyankopon na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan se oba Prissy enka happy birthday to you Priscilla, God bless you abi amen samra osubio me bo di ana ayema hyewa na oya wonsho oye minua ba why oye minua ba menye nsei o say e be ye me ya why me minua bi di no o pam ade ti wo wa nko school a me ye nurse na wan sensua adwuma bi a sebe e be ye me ya enti die mebusa no ayi ani ano ama me wate abi edie ne how pentia on pese obetna ba bia wo ma mete die ne how die pa ne wo how abi mama mempe o ma me ho na o pe hen pewe bia metra me ho ato adai o ma me a wo do o te ne nchen a o ho nto adenti na o ho nto dia na ma me ye wunti e ma ho nto abi if you are me to wana me ho tete na ho ye o dai tete o tete o sesei hoya bunsam jim na die na ma wo ho tete o sa wote ho a o wo fie ho a meninka wangasa die na ma waninka abi die na ma waninka o ma me fie ho die ya ka kire me na mintie abi dia na emu ani nka o ka kire me sa una onim dia emu ani nka o ebre nam de adwuma kasa da minti o dia na emu ani nka ma me ho edi adea bibia ni ho kasa bibia ni ho enti ani edi enti na aso ani nka ma me ho obeya de a enye na o ma me bekanti e na aso wani nka ho ajodebi obeka kire o se konsuo no aduane prapra enu nti na emu wani nka ho debi na ye de adea
Mami, one tete. E wo kwan ben so. Omo de o ma me magiska. Ajo Debi. Enti die ni atete na o ma me mo tete wo no ka kire me na mentie. Omo hyew so. Ah? Abi. Die ni atete no. Die atete na o ma me mo de tete o. Kana mentie. Kana ye wa wasem we dia ye wa no waka wasem na me di busa wasem wo so ma me mo tete o ena am se ka tete na o mo de tete o no ka kire me o ma me wa mi nsuro di po so wo tete o na wo ya o de nya wa bra wa ba ne nkyanya twa me twiu ma me anim wa ha no obenu ne ho so ode na asem ba ma anim ha enti ka kire me na me hwe de ani atete na o ma me mo de tete wo fi o no Ninti amesementi na kumase wono. Nise mame na ngasa. Kwa mebile wo watete mabrabo no wansa mame hu. Enyoma bebile. No aka hu bi kula na menena mo no. Die nti no aka hu bi. Ono ana ma okes ka se fa kone nam. Ebi ono aka hu bi na mi mpe fietna. Die no ye nti na ma wo mpe fietna. Ah? Inam ade ewo ne mpapa ntemu nti me hu ye mpapa ehi ana me nso a ono nso onsane me papa mo nkasa nti akwese me hu nso saye o mahi na wo maame no papa wo problem a wo akwala wo problem e wo ho ye de o problem e wo ho so wo maame e no papa abusuafo nkasa wo akwala wo ye ba o problem e wo mi ye den wo na awara wo papa Debi When amani ese didi matem sa. Why ne didi watem? Fie ho no mu didi matem sa. Wo ye den ti ne didi watem? Me nya hwe. Okoye me masem a ye mpene ma wo nye meboa. Aha no ntumi nye unya bi ni. Be kan feelings ya hye meboa. O feelings be kan ya ase. Unya hui unya bi nye meboa. Abi enuntia meboa. Akoda na ode ka wonhunu kotwani na won kasa aba ene ya sapon a wo ya dwumtuni ose adom wo wiem papa no on ne kan sa asem we ba cha ya sapon ne kan nyam nam kan ose asante mampon ena krachi bi on de duru kwasi ada no wo kwa asori a no wo twabi wo twabi no obo a krachi no osa wo ope front row kofi twuma siwe omom tatena asori animpe no omo sa ru ni ya from say omo on your pani mu pe na we na dako papa ya ko twabi wa yesram wa yese na ten time okotena front row na sofu preach sofu kura ne mic no ode ka esu ene ban ya nipa bi no mo hwa enya ade pa anim o se ema mo sori a sebe adwamamo ena matie si so we bo todwe na we ya bo todwe akwa na wabo no wote ho o se ampa sofo wa kansem no okọ akromfo sebe mo sori a amanfo nioma na mu wia we ko wia we na we ya ko wia we akwa na otie ni mu ho no ko winsani na wabo no o se sofo yi wa kansem no asem ni nyina no aka no afei o se mo sori a ensanwie mu bosram akwanti odi o se waare u preach kama hwe ba bi afi di ode kofa oh edi akra we wo ba ni maame ho a ni maame preach kama ba wonya de kofa ba bi a obeka ememasem bi ana ni suba bi enya obeka se maame ne nye ebinie abi da be na aya abortion no o ya abortion ne da be abi da be na aya abortion no
Onkai. Why I don't want to say? Why I don't want to say? Onkai. Nasa wo na nsanya akora wakwa akoya abortion. Abi. Mensu. Abi. Oye minu aba mensu. Na nsanya asa abi wakwa akoya abortion. Mebwa. Eno so wonkai. Abi. Mese na nsanya wakoya abortion. Dabe na akoye. Okoye ye nche. Dabe na akoye. Mbuzu asem na aka menkaya kire se doso aye dodo. Enti mema dodo se na ane o matena menkai edoso. Na wadi mfie se na break you virgin menkai kire se na usa. Abortion waye dodo se no waye menkai edoso. Wo koya abortion ba ye nche. Pe wanum ya wodi ti hoi. Hwe obi koya abortion no ba masa uhu straight. Pe wanum a wodi ti hoi. Sebe me panyini na mfinhia aduonum ni akire ma akwada. Menya akwada. Ena sebe na wo eba wo so wo ye ma asem na papa e ka ma asem akire wa wo ne wo papa eba you are the son and you say wuni ma personal papa wuni ma personal papa wo na ma wo topa wo bupa o topa o papa busawa o se menya give you na wuni mdodo papa awe. Do you know? Well, na wie wamba ya no anopai ya ka kire na konfo se akra no esese ye koye ne test. Enti ya koye test no aba. Ya jataba ene awuraba kokoyi. Ena abi no ene ye de ne koye. Na ye kono ano eno omusa ma mi info se yesi akra ne kwa afikyiri. Enti sabe me wo minua ba ono odimachi miensa Yaw Asante awie mechiawo wo twapiase wono wanyim se ya obetumi amansreti afa ho a ye wo mani bi tesa wanyim nso no wo mansreti fa ho tie ka se da bi still se wakwa afikyire kura ne ya ye ntwene mra fie ne yemfa de nkwa afidiem ne yenkɔhwe. Enti abi yakoyawo wo mo kwatese wo no sesi a wotiwe wonyim a obedai wotiwe se wonyim a obedai abi wotiwo sesi ye se wonyim a obedai se wonyim a obedai mama mene na na tiburukusu nkasa wie mene kasa wie a me kasa wonyim a na se wonyim a kyerɛw se wonyim a me ka kyerɛw se wonyim nso a me ka kyerɛw ewa afidie yi so na atiefo na na tiburukusu a waba na awia yi basa nupa no ho nsem na obeka na enu yi sɛ ne yamadi nkia ka kyerɛw no enu no ebodwuma na ano ohwɛ abaya bi frɛ me no awo ntaafo nana mesi ye won sɛ na ano meje basa duro di nam de koma no wo se ne ma no ba ko na wa ye stubborn na am say we die wakwa yaresabia ba so still akra ne na entim de koma no ade chia no patututu no frɛ nana mesi ye o se ene akwada na dawo na am say obeda enti uduadue ma sɛ na nka asram ti wode sra akwada ne saa no amana tumi ada fom Yankopɔn hyira mo wate ene onyame wo ho hebal maba yanim haidie
simedu edi anim no yɛmfa ma wo da sebru etiefo mema munyina aha Dr. Penyina oda nyame Herbal Center no me de number tudwa na one no atwetwe enkomo ene bibi asanka na kakra enti waye krado se ene obi a meguso a mikasai obi obefre no bia obeje oso na one wo atwetwe enkomo Dr. oda nyame Herbal Center no ne number enie 0244 26 77 25 0244 26 77 25 opusu number ya Dr. Baji so emprempre no ne wadwetwe nkomo abusuafo nyame wo Herbal Center ye ne akwakofa eno tatahwe mienu abadwa so ya ye fra no basa herbal capsules ene basa herbal ointment ede abadwa so na edro yese eba ye nche nanso yese Paul amantem osenedi kamfo edro ensenkyerene a eye nyarewa etuo ene adanse a efiri mu eba no siyese ye kan ka daje beboye awie ye betena fidie so hanom a ye kamfo basa herbal capsules no ede ama ye nua ma no ma etie ye nyina wo wa fiti krom yaw se wonka wakoma ento wonyem edro a ye friend se basa herbal capsules aba ede ama wo mu oba wutie misabre bosumi beso aya na wayase no ye na ye wode eya na twen sa wo ho ya na wayase ni tutu obi die etimi sinimu obi die etimi esini sisi sa makama kira modada se me kanchima die ne die eba aso na yase no na asan so ni sisi ti se die wose awo aka no onom adro friend se basa herbal capsules no enhyiranka Israel nyankopon se ade a ye friend se fiti kromu yawo no ni nyina atu ayira amene otimi bu ni nsa asumdwemu a onfa yaw bia mu anika sme wo mu ni se eda edi kan a wo yusu adro friend se basa herbal capsules this year ne ho no emra obu ni nsa no wanhunu san se ahyensode a na eba ema ni da di mu ohunu se me boso me ya beso amama bu mi nsa no ni nyina amabiom san se wante yaw bia wona yase ena wante yaw bia woni sisimu utie me sabre wodie ne de boso me no so a adwuma kora friend se adwuma wuntimi nkobi eto da bi mpo a aduane friend se aduane wuntimi mfa bi ntowanum wafiti krom yam ti to da bia ya no womuna nti nkrofo se wohwini mu bonwa me kanfo basa herbal capsules ade amao se mesrew odofo kokoto adro wese bi na enom na gbahu se suno kura na suno botokura ena suno kura kronkronkron afi yenua manom nso a wobu wonsa ensisi suye oba bi tie me sabre aka ni nanka obu wonsa no enanum enanan enansia nanso nansense wahwa wonsa no ubu no dako na mienu na atwa ewo mabu a edi be na watwe mienu no obu nsa na wasa bu nsa obi timi bu nsa be semprensa bosome baako obi timi bu nsa mprenu abosome baako mu enkanya bone nemom yehwe interval no ebia wodie no wo mensese no siesi baaye na abato aso ntentem dodo wodie kamie se na watwe bia wo hunu mogani enye sa na nyankopon nyame aye ne senka bosome ye ne no ana nka be hunu wo mogani nanso wodie ne de emasa ebanso adodo na esese ba na entimi ma eto de bia obebu nsa na wo nsa no na emoja na enia yetum na enka di akire nso de ye kan ye nka medofo sa ha wesi a ekoso ni padua no moja so fia nyame aye senka empia entimi empie no busa ho sa ehene fa na akotena da bia da meka se ye hwehwe mu kakra ye ne hunu sa ema dodo na wo awo ho hawo no ida se no menstrual pains and asa no menstrual disorders sa nyama wesi di madodo pinya ma not ya wade ase eba ye friend se bonya bi ntu wona so sa fo no ne kanfo adre friend se basa herbal ointment no basa capsules dia ma se numadro yi bi num capsules ni bi na fa basa ointment ni fefa ebeyi sa ha wesi nyina afiri ho no ubebu wonsa ne kama dodo na sese eba no nano dodo no ebeba ama watimi anya asumdwie na wonso so breduru se wo pe battle na so a wonso watimi anya bi na se bredu se wo kwa afikira wa yase atimi adwo boko medofo a wo tie me na nse wodimi hu se wa hemfie wo no ho nya ni kakura utie me wo ya panyina na ode ache me akato bia sase e ba hemfie ho eje wura ho no no ya brante watwi ni tripie no wafudwo no
bɛma no ho nyina yɛ fitaa na enka di akyire nya asɛm ketwa wase bia ɛna ebie ɛne amekanfo basa herbal capsules ade ama wate ɛno na eyi sa odepua mo ne nyina afiri hɔ no mo wonum awurawura ntini ne mrabo ne nso ne ahrawa mu eyiyi baabi bia yarebo ahunta ama wonye wasomdwe medɔfo a wotie me wo yɛ bɛma na nse ya na nsa bia gu bɛma no ho eya na ensu fitaa bi furu bɛma no mu ba na nso no ɔba ne asiamu wokɔya ne so na ɔba ho mpem sa de wo kyima ho sensuo bi furu bɛma mu ba na sɛ wo ka boxa so ano kora de ne na adi na ayɛ wo medɔfo wadura ebedi wakagina mu ɛyɛ basa herbal capsules eyi infections afiri hɔ no mo eyi gono afiri hɔ eyi syphilis afiri hɔ no mo ensansan na ya na abegu bɛma ho no na nso hu sɛ ya na wano ato fitas ana ensan bia besisi ukatrama so obɛma na ɔhɔ abon sensan bia besi hu umfa hwenka no ɛno atimi wu ne kɔ ɛwɔ hɔ ana ba afidie editi mu akodru pompon so obi tie mo on de no bɛma na fiti ase a ɔfɔn ɛdro ba ko pa ebesiesie wo amu anyi wasomdwe ɛyɛ basa herbal capsules bowra herbal shop bowra pharmacy shop bowra over the counter shop bi ɛbɛn wo na kɔtɔ adure France basa herbal capsules ni bi na nonom na enyi sa ha wo se nyina mfiri hɔ ma me papa no amu tie mi a edura na dwo amukɔ kɛtɛ so amonda obi betimi adwonso mpredum prenwotwe mprensia ansa na ade akye na dɔnhwere bia sa wo so bɛkɔ akɔdwonso de anya me dɔfo na no sai na obesi ada no sɛ wo bia pono kotwe anie ɔpanyine bi nso kɔdwonso abɔntene no ɔno nso dwonso ne hu yanse ne dwonso no entimi ntu nkonti no ne mpaboa so nyina afɔ ɔpanyine bi kura tie me sabre wa dwonso no wɔkyem ansa na aba nyemmom no owia esansa dwonso no entimi makɛse no ɔde ne bɛma no bɛsɛ nika mu no ɛhɔ na ne bɛma no dwonso nti da bia bon sɛ papa ho ayɛ dwonso adura esiesie mpanyimfo ama mpanyimfo adwonso kama ama mpanyimfo anya asomdwe wɔ mpanyimfo no kɔkɛtɛ so a watimi ada na hɔ ɛyɛ adura France basa herbal capsules numbi na ensiesie nti ɔsɛ basa herbal capsules wɔsɛ wa ma asomdwe abɛfie sanse ɛma na fiti kuro mu ɛyɔ abono ɛkɔ na ɔma yasia etwa mu efiri hɔ na ode pu abɛgya himfie hɔ abɔso no ɛno nso firi hɔ na bɛma so timi adwonso bɔkɔ afempanyini sie bonka fredni kɔpo na nso nyoti de ne bɛfie ebi ɔbɛma wutie bia no ayɛ mmerɛ wɔ mpam ɛno de ɛyɛ bonus a basa herbal capsules ɛde ma wɔ ɛbrɛ nti wɔmfa basa namba no tudwa na menka bibi kakra bi mfa basa herbal ointment no na mamu so basa doctor panyin namba ne yɛfrɛ no mprempe na ne ntwetwe nkɔmmɔ ɛyɛ 0244 26 77 25 0244 26 77 25 usu namba yi sisi anane doctor ntwetwe nkɔmmɔ basa herbal ointment ɔsi ebe ni nyinaa ma na menua Krobea ɛka wɔse maame ne de aduro no anase ointment no sra ne ba no ɛda na hɔ yɛse ɛyɛ abatanku ɛna san ɛyɛ mampanyini na san ɛyɛ mamranteɛ ɛne maba wanso wotie yɛ sabre sɛdeɛ obi ba ɛda na hɔ no wodie ndi ɔkɔ kɛtɛ so a ontimi nna na ade akye ho fa basa herbal ointment ni bi wadware abɔfra na wie no fa bi sra no firi ni tiri so kosi ni nase me basa me ma mansante aseɛ sɛ basa herbal ointment no ɛnyɛ ya na mmom no wode sra abɔfra ɛma abɔfra na hoɔdene ɛma ne nyansa na no basa ɛka sɛ wɔ se abɔfra gyimifo ne tete ɛyɛ papa wo hwehwɛ obaba pa panyimu anasa obaba ma efrinsia wadu mfrinsia sɛ yɛso wanya mfrinsia du na afi wo fira bonten ba osun wɔ se obi abono ɛkɔhwɛ akola wadi mfrinsia mienu wo yɛ panyini na to na wakoma na etutu sa basa ma ɔmo ho dendenden yɛse wo de enku no sra abɔfra na asram ɛnyɛ no yɛse puni entimi nto abɔfra ni tirim asabra enya abɔfra no pampers rashes entimi enwu ba no afi wo tiem yɛse entos anasa nsansan bia etimi yɛ mɔfra no ebi enwu ba no afi wo ba no kɔ school no wonde wakɔfa kakawire wo ho ɛne me dɔfo wire baabi a kakawire nato na se baabi a yam nato no fa basa herbal ointment ni bi srasra ma no hwie be na wɔtwe mienu pɛpɛpɛ no na kakawire na firi wo ba no so kɔ afi wonuma etie me mpanyimfo nso ai munya so na muntie me ɔpanyi bi hɔ no mu na se wo woro ne mpaboa to dem ha no ma wanhwɛ a yɛ nyina yɛbɛdwane abiaw me say obi timi fira adwuma ba ɔfra ne masa mɛboa ne ngoro ne mpaboa na obi adwane ade ntira enka efiri ne mpaboa mu ba no yɛse yɛnya asɛm ketoa korakwa me wura aduro ba ko pe besiesie wo ama onan ho ayɛ hwehwehwam ɛyɛ basa herbal ointment
ebeyi enam apropro ni nyina afiri ho nante tare na dia apropro bra nante tare nya mwankitinkiti butimifuo ni huamu na omu wa homete papa ombe hyehyɛ wo nante no mo sa aduro we say ya France basa heba ointment no eno ene betimi ayi sa nante tare mo ni nyina afiri ho no ama na ho ye hwehwehwam menua ma na han wotre ye mo no wo sire no soso na na fede na so sire ni katwi enti wo nante kakra bi a na wo sire no ho awawai aduro France basa heba ointment fa bi siesie wo na no ho ebeyi sa hawo ni nyina afiri ho ama menua ba se de medi kan ye no me se ode pua ne ye wo no wonu basa heba capsules no na de basa heba ointment no so fefa obetimi dibie outdobra sawa na odi ahye ho no ana se mpanyimfo beka se obetimi dibie akwa ha ebeyi sa hawo ni nyina afiri ho afi wo ye we nyina wi a epagi waten kan koso na no wurasi a obonsa na aye mama misramu obi bia oye adwumadene menuanom akuafo memiyakua ni entimitena fidios bia mekasa menuanom akuafo meka tira menuanom akuafo se wonfa adura France basa heba ointment enye wonku fansra wakwa adwuma aba no fa bitwitwi wo nipadua no fa bitwitwi aposo na ebeyi sa haw ni nyina afiri ho amwanyu asumdwe di ade ahye no se ye gya se ye nsuhye na ahwe gunu so no wonfa basa heba ointment nya ho na ni nyina no ebefiri ho ama no na wono nsu wanya na asumdwe nti yese basa heba ointment yese wama asumdwe abafie press kasatinto ya namfum so mfam sanso na bana se wankon so a wogiwa ni so ntina ye de yankomotwetwi no esi ha nemam kai se obeto basa heba ointment ene basa heba capsules ya kofie na abusuo ni nyina mowisu wanya biato ewo pharmacy shop over the counter shop bia ewo mpotamo KNG Misia ba Kwalinak ehoy ene Fred Mens nyina no ehoy distribution center oboasefo ebekọ smart heba adansia so kwafo ebekọ Jomas pharmacy na bekwafo nso ekọ fojo heba ni nyina nkamfo no biso usika oni sika nsna ba me de doctor panyin number no tudwa na mama me muso eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 onshira tiefo nyina onshira wonso akra adofo nana tibrukusu ofri basa so ye basa nu pai ya wabeka ho asemi ya pepi ya to ebeboa wo amani pedua na gina ena udide Ramat Amedu ena wanya afeko edi aka onfie ho na wa wukunu Mustafa Sayid ose ne Ramat eye wa wodai osre nyankopon ni nhira na hoden ene ni nyinkyere se nkan. Happy birthday to you. We a TV technician ewe bu akwa SDA Junction ye frew ejeima yese uteke fidie die omfa ni agro yankopon nhira pa no onye okese wate ejeima we are Voltage Real Limited for nsu tunsuo se wo tie me na wo pe woni ebetumi etunsuo na wo tunsu papa dia mawa ya bra ahodwo daban ehoni e main office ne wo ana Voltage Real for number omu nanim nsuo tu owa anim difo ewo mfidi a ebetumi atu nsuo no atu ne yiye di amawo enkwanchefo ebi kura abetu na problem abamu a obesiesie ne kama fine pa di amawo o number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 and ya Bolivia Enterprise Okumasi Sofola alignment onom na de multi home edi animhwe no onom na akofa future life enuane no future life smart food ya ahodi nu ache mu matonchom onom de aba onua de ye ka yetia yese bra be kire wo yade ha wo kire ye ahodi nu wo nuane mu enti wo ha bi a no so di aduane bia ho beto ate your number ye 024601 0150 and 0242878090 Ejapita Herbal Center ewo Kumasi Krobea ya Mufeyasi Pentecost Junction Lake Road Asem na meken onia papa we awo ho dwuma no odie se wo ye obi a awo pa na eye o problem abra o se beja ye funu ne ha wonyem adwuma se be ya obe ma se chimato ni firi wa abra na wanyan ho adwuma se be ya betumi anyem ba no se nya awon so ho haw na ye yade bi na abeji onipadua na boso a breja Peter ho no nyu free yade di mu wode Eja Peter heba so punso aba oba wo take fm front desk ha unya bi na so di dware a eboa ma honam wani toso Eja Peter number eye 0543
369993 ene Jerry na sebafo ena akofa Jerry na seba Mr. Nenso aba eduro we na se 3D yade na adokro sebe wanumu ato wona mo na wutu ahwe enioma hawo well being anka se nyina yie onua se wunya Jerry na seba Mr. na so no mo a ebe yi 3D yade nyina afuru ama akwato wate ubegina brane eduro ne ye pa ene ye wo Jerry na Vico Mixture eno nso ye eduro aso ye obi asisi yade brafo bi abeje unipadua na boso ma ye ohhwe enye yie ama be ma seze wate nka kra akọ uhunu hwe pe Jerry na Vico Mixture ni wakejina mu oba Otech FM front desk ha ubenya Jerry na no bi okokole na Gilga Freddy Mens Mr. Eba eni baabi eto nu bi a ubenya bi ye wo Breman UGC baabi a DVL de wono ye number ye 0241 814677 ama yeb heba shop phone ne distribute yenui omo wa Abu station omo nso number ye 0538 4411 Abapa Mall your biggest online shop onua utie me wo de ko download yen app no Abapa Mall so wo download wie na so onua wura mu a ade biara ni pada se ni wuhia wo dada sitremu ebeboa wo no ade bia light fam enom ne de keke ka ho ni nyina ye tobi wate ase phone kura ye tobi wo pe fridge akese ni mu nketo a wo de click na order ne bo wo hotua ka ne fa wa de emro ye wa Abapa portable washing machine esi nioma tie ni kama eye 399 Ghana cedi ena wo ta de kura na ho nso aye wa kwanya ubetumi atua ne nkakrakra se hwini beka se ngaka wutua wi a ya tabiri wa de abrawo woni phone na de be download di Abapa Mall app no de a je number na frey eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 Obadi achiame Jutu na shay Brem Jutu Akra Asemia that passway akwada ya big girl na adwen no e wo form said ya na meta ka no e wo nkwada mu no wotu omofo na sebe wo mo so ka wo mu jimi nyansa no ensemo abusa ni wantimi anka bibia e kire se wohia moa ko ma me tete me wantimi anka tete ye kro ye ne namu ana empo se nka wo ma me mpo na tete wa se nka ko school ni ko wani wanya because nkwala wo mani nka fie se ye tete no ko school mu a e hon na nika school mu won so e ho de wo ma me ni wo papa ni wo da se ya no aduane no wagodi bi ne ye de o chop money ama wo charge bi enu a wo bofa school ho wo ma me na tete wa eno so school so kan ho be ya baabi a wunim kura na watwem na onam ya na misuro wuti we unsuro hwe o obi anadwo wonko a wonam no unsuro hwe and yem se wo kan wa no kwa se misuro na misuro wo kan wa no kwa ba de wo mu anga se yesuro ni de abi em se wunim na nka afo akompatem ho na nka wonko anadwo bre na wo se wonam ne e pamme na makwetena baabi na makọ baabi obi anim me ne yakoma baabi me koye na wo maboboro ada we watima ada ho atena ho aze usuro die na usuro hwe ma me konfo waya ade nemom ade ba ko a ewo mu ye se ye no ose ho na obetena na nka bibia animu ena nka obefiri okura ko school kura nya hwe so wo se bibia na obetena na so mbadwe no na we die wono so beyi bo no twotwom wono so anya asase de ena oda asase anya nwam ena wono so we no senka nya no de a nka obatan mimi obi otukote na obi so sa wotimi tena awa bobra obi nim se hona na ni sunsum hyew se hona ni opese ye okoho me ye wo no na wa asamado na wantumi anko na we die wo mu ye se sabrei wono so wo fie won so a awurai krachi so anya adufodi ade a wono so ewe wono so ewe na ka awurabai ukọ ma ame ho na enye yi a o papa so hwe se o papa ho so a e won so nye school mu so nye na enya odai awura afutu oni ebetu na kire okay na mom hwe ho ye wo ho fe unyina so ye kama animu dua ne ye de aka esuban because won se mu a wo kekan nyina bia nu a kire se sunsun bi na hawo wantumi anka bibia ma ye ahunu se bia
honhom bi na ha wo honhom bi na hye wo ba sisi a wo de be hye wo maame se wo maame mom ena eye saa na so no kura kan wo bi ena wo ne nam ene de be nso so a wantimi amaye nyina so bia enkwada no modoso wo maame ogya wo se omompa ye man ompa wachira kwan bie wo a wo life be ye basa wo okay kakra akwa wani mponi wo endi hweye na so opese wo abrabo ye yi a se sanadwen na da utiri mu no na hwese school no be ko nko school kura na abesua adwuma na jai me masem ne anante no obi be chiwo de moja akura ya ade me da se obo kakra obo ade de be soso no obeye ne ho adwuma yie ewo ekiro eja kwa me onso jiutu na afi men sorry nana mama nasi na konfuba waye nyame dwuma se wotie ni sem numa okula ne ba na me de ne ko oba na me de ne ko oba na me de ne ko na mum akula no mum ena ya akula boni wa ko retri apia ntini wo ho nipa da bia meka nipa we manka you know report no kire say onyem she's not pregnant ba me we no e ba say ya na me am shada nya ya kosisa after 3 months into girl we need to monitor her for the 3 months ye di animu yi no na ye de be yi na ye hu nipa o mofutu e de pa ni akora awati ahwe odum na wo do we mo hu nda ben e be du ba bi ko ye de ba na wudwane ne dachi o me gina wo nya me hwe sa ni dachi hwe na ho fe kama won pe dachi papa bi emfa nsi woni so e be bi no wo ka se mama ye ba fo ona wa mama bra ba nkoyi na so nya wo mama hwe wo nua mo ho a mo dem ko school no o mu tie o mama asem nsi o mo bla bo si o mu yi a o de ko je ba ifo ana konfu ban de wa ya de na mmom ne ba no na o de nkuto na don mpompo me mama hwe ne de a ene mama so mfa ho mfa we saa ne ti o wo ko ko e be mama ne tia ko je ba ne nko ba we ko hye ne kwan so a me nko ba bia me ko tete kire ya anwene na maba saa na no mo yo ma ko mama ne da wa da na so na pa na ofre mfa obo be fa oba me sra me nua ba no ene ye fia kwa ye won se me kra be ka kire me da se ena wia yi awodade mu nchia nkomawo ye fra Yaw chairman papau ena dodo na frel Abrepo junction ena owo oye transport officer ena wia akwasi akwawia se Yaw ena ye wawodai osire nyankopon ni nhira ene na hoden se ntoso happy birthday to you Yaw afei udide Evelyn Owusu kronom amasewa hospital ena aye wadwuma na no memene dai na eye wawoda na nasro di oben wo United States of America said ne dai omaw a belated one yankopon nhiraw onto nkwanem na onyew kese adofo Limbo Wave Enterprise for Morton tissues na won de aba no se wunyanya bi nyusu ya pebi yusu se no an e woso eye moto se wudi di dwuma eye moto te se ma me do no eye moto te se papa afutuo no enti se wutie me na wo petit rose ahodo a eye use Morton tissue de yatre ho Morton eno ne papa no se wo de ka honam no ani a tissues ahodo de ye use wo kitchen ni nyina no use Morton de mo amo run restaurant ahodo mu behia tissues mo amo run toilet public toilet ene mo amu fie mu behia tea rose ahodo hospitality businesses hotels nomne ade no restrooms ahodo mu nyina de mu hia mo stocke Morton kirese eno na aba ma ni aba se adwuma ba Morton tissues na be amanfo to bra na begibi fagina traffic mu enu anwumre no ubenya de obedie wate yaso ye no ewo krofrom ye ni shinola ene di animhwe ye ben IBM NJ wonso betumi abetu bi akoton ana aba beto ne nkronko na ade akodi udwuma ye ne ya ne de fit life natural mineral water naba e very pure eye cool eye refreshing enti udwuma die bi awudi a woto nsafre di padom no eye ama fit life natural mineral water emra ho ye number ye 0550 115 013 and 0595850042 fresa number we ewra kwa kuma to ye mwate na yen hwede nyankopon de befa na ye hunu de yenso ye be ya ta wachi ate wontwa mi wachire ho